87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, we never made the little right. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, we never made the little this Akoma that's your night yet to me getting out all day. This Akoma that's your night yet to me getting out all day. Akoma ejo. Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe made ye tumpo, right? Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe made ye tumpo. This Akoma that's your night yet to me jatina order. This Akoma that's your night yet to me jatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma FM 87.9 Kumasi. This Akoma that's your night yet to me jatina all day. This Akoma that's your night yet to me jatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo. Cancer. Nti edidi mu anam sheda kacha me hwa wa fa de ni serious maintenance kura fa de say pin for na wotina sisa to bonnet na boko yes so se bohia oh mama nye easy odofo friend o na ye je we de nyunyuno ti se bonyo na mama eja bonyuno prede ani we de anya asemu yankwa na mama nti me hwa wa fa de ni serious na me sheda kacha nse bra me fa na dwo na me se bra se ne ma ya se me ya e ba no want no waba ene mama that day when ni di was soon what form and feel rebusan se kwabna de was mommy ayaka yes o friend mama mu nyina abo na mane bless me sa afi de me hwe se ne bless ye ya wa ye serious opeba na me ne ti na nyame ya adom na me de nyin se be 3 months na me de nyin se ye mama yeti wo yenka bi nhyem de me fa bia wo ye mame ene ya make say fruit mu ahoduo hair kura with me to chete nyoma bebre wo ye mama be hwa fridge mu a akon no keke mama mi nya 7 months na mi say yeah ehye be ko ani se mesoa ehye cha mesoa enye yi mommy na mi say yeah play clam say o kwani ma me mo hwa aba nti wo kono ja no moto accident mo nti ya me mede da dem mo na me hwema na ade che me ba o kono ma me 1000 se me 4000 ko to ta akwa no hu nyoma bi na ka me fa 200 cedis no eniji ana makache nte ko bi me nwoda na 1000 de ntimi to akwa no hu nyoma una se o de me fa nto o be fe bia fom so ama kwa akoto akwa no hu nyoma me fa 200 cedis ni bi mommy mo fa ka so be ba wo ma 3 days time na me fa am sibla e do nyumla na ma ya sia mi won so aka so be ade chinye wo ma ma hwe ni ma wo ma senka me wo me ma me mo hokra mpo na bia ma ya sia mi ya na bibi se ya me nwoda wo betimi arashid ma ko hospital na ha me wo ya me nkwa me wo se bibi ya me why na ebe fa me odi ma ko hospital na mommy me cancer ana so yo obeba afi na bla yetinya aka ni fie wo se me ma ya sia me ya wo ye doctor mommy me want na obi fra me bo mama ne oh wo yare na am say I na ye den ati us book me say so I ask ya ne ya wo ye doctor o me ye wo dey am say na dey asem na bla kikin me musan mommy me wo hwan ka se me sika sa wo send me 100 cedis and about 1000 enye easy I told you what we had to do there mommy ma we had to need there of no say me send you 100 cedis about 1000 me so push na 100 in my back na am feel mommy me push no class there
median cry, I bet so many and race this never pay. And I'm a friend, send me the status canaba, a friend I'm picking, friend I'm picking, the chain will frame me, cast I'm papa. You all know different, and idea. Why do not see adults maybe and you know who could send you and they see the about 1,000 was the first one to tap and who knew me. Was some 10,000 if I got to tap and who knew my 10,000. Yeah, yet it's 100 million. And what the man was suffer to Honian. And was send 100 Ghana, 1,000 Ghana, and then also was 11,000. With your golden baby. 1,000 money at home, but no premium. And you just know what you na mam Akoma edansona yet mediatina order. This Akoma edansona yet mediatina order. Akoma ejura. Akoma ejure. Me ebe medre tumpo. Akoma ejure. Me feel kwabena makwa wenyamba. Akwe wan ya shishishi esi kan so we fiskan so ma onu so so on mai na me friend wo force me no best 10 times blame pick me ho onu so friend na so pick ya with me from no agina no team ko mo konti a o di a want me pick wo konti me answer the number na friend na me pick me pick ya mat say obi yes Kobe me drinking na me cassette so no one summer me Obi was it a Kabe we're drinking one see me floor what it shouldn't copy into me drinking na me cassette so no into one summer me I know yes say they bad in market they bad say uncle drinking near them emlo into minimum sama can na sister be say no and come out you don't go come you na and a girl on any two no so no ana eja kama ni tu o ba be fa ne phone so bisa ko bi phone so the baby bi na ko bi na se phone na da ho na ko fight ge no ko fa phone na mi na so ko bi when ya ko so oje phone hello and kasa na ko bi so we say we na so wa shada mi se bla kasa mo ken na metini na phone en say ye me phone en say nti kasa na metie na me de nka me fa ka chan say oba no ya ko we nya be ko mo de ye the week is come man mo so ye shishi nti ka me fa wa de week ka na me fa onye me fa o jira so sa me fa sa na me difference sister born na my sister say na you na ka me fa na sister no be ti so be dia pekenu nti me kasa no o jira phone so sa hello mommy enu no e be sinne Kobe, and one no, a best in them. No, one shall make one sharp run. One was after the maker. Offer me sick am lemon, I'm a fine made more whom in a mere Juma. And I mean, some years and you could contain a used container will be quite. Must I say you do man when I went in having it means you know too. Stand up and do behind time. A dear sign container, meantime. Now be more to contain any man. That's your man yet to me, that's not all day. This Akoma, that's your man yet to me, that's not all day. Akoma, Akoma FM 87.9 Kumasi. If I try something, because person who's a Koreano, the only because we go Jacolana, and I can use it, and I say, Miss Mentia say, I can't woman change, and to show my dinner, come on, my first thing I didn't know, man of them, I can't do. You saw in the bar, I can't go to community local school. And I said, I think I may come and scan the car, I mean, who party, I mean, it's come to go as I can't now. 87.9. I thought was natural. We knew that. Hey, yes, when I say, Oliver, so my young wife, I'm not classroom. Okay, you walk and I mean, it's like a person. Was what make it 40,000. 400 million. I am what you are.
And I may be seen also the quality. Then I mean, you are coming from the back. No matter what comes or come and see, look and sound. Because Yakoto Pano, Yakoto, as oh, mammy, we can mean I'm really good to me. And I will come up with an article. No, I don't go to honeymoon. It is getting him baby. Akoma FM 87.9. Mamma, they come and make me for that. Yeah, think I'm not down. And so the our friend it's about them who make your come back to us. Now, when I'm quite as I get, we didn't see the Okomu. Or now, power talk of Tony Crum, part Mark on you, Nsem who talk all year. And over my young share young Okayane. Because me call back and talk of here because young one double. You open the Amaya Mamma. See what Chan couldn't mean a dent from a cheap ankle, baby. No, no way, no God, yeah. It's also on. So the end of Akoma FM 87.9. Because I said that you are ever getting it out. What kind of work I can have about my will be the damage. I don't anymore the market. This I come my dance on now yet to me dancing order. This I come my dance on now yet to me dancing order. I come my edge, I come my edge. Akoma ejore, ni ebe medre tumpo. Akoma ejore, akoma ejore, akoma ejore, ni ebe medre tumpo. Wamba was saying, what day? What day? 18 say, Odoku, I will meet you. It is so by 10 pounds. It's me, your 1 year for free. I won't meet you. I won't see me. Oh, yeah, I don't know. All day, can you my yet you? All day, Namite me and I say, can you mean yet you? All day, Namite me do ya. Into himself. Odokum susu, all day. Nsem for so but any paho. Samia Bonia Pachamio, all day. I mean, Timmy all day. Name and I say, can you mean your you? All day. Name Timmy Come on, and Cosivy, Ascenti and Cosivy, and you breathe and Cosivy. This Akoma, that's your This Akoma, that's your yet to me, Akoma, Akoma, never made a to Akoma, Akoma, oh, I thought I was Nick Kwanwa. I call Waran a bisa. Miss Alphona, the soft ladies, me in full soap, the gentlemen. The baby son now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mother sounds very baby. You saw some page my I call Kakan, no, I don't know. The man worrying rubbers and Kuawari.
Yamamunina Kwaba Akwaba Stronkokra Kwan so at the Bakuma 87.9 FM. And wada. I will be busy. I was see Yawada. Or what another Roma. And then so what the Achaye said, Yanyani, and yes, and Obia Enyano. The Bessibiano, Yadia Sedamo Rimpum was do. And a day and my tradia ponyan cromponti, Yakase, Erade, Yadawa Sisan say, when I win him near a year and a way at the Mauma. Akoma some Jumadia Brano, Asumako, Erie, Martina Quiniano, Eso Amede, Ebremona, Enra, Mamenfa, as Demo Rimpum was do, Emma, Sikapa, and Nana, Akosia, Pokia, Sikapa, aka, okay. AKA Obiango Kanwa Nsem. Obiango Kanwa Nsem. In Shapa yesterday you did amazing job and I was very very impressed. Nyame in Shapa and Rana and Yasem Ketwa. I am so proud of you. Nyame in Shapa and Rana home for mentioning no Oba Betina Sena we yesana actually be a human etie. A soldier is always a soldier. And it's Yami ensure everything went well. Into Asada Eyawodia. Near Shefo and near Tiefo in another. And so Yadamina I say Etoda a yana Montia Siena Buro Ajune and the Antia Sunti Yadamuasepa. And a team Nina you're ready now, ye matna nequia and so speedy recovery. Said Yetiabiachina or better Jaiso. Ahane. Said Yetibia because my next and 9 church we in 3 days just prepare yourself for tomorrow. Yame Emma and Wadeno na minimum say Yamenya do my Adam running Yaba and Nunti Zanity. Pastor Julius Naba Pastor Aquaba Magom Joso. Now what you say? I don't know how to cry. And nation and that's just your whole day said Bolgana ba. Na Bolgana ba. My as a boutique in here on my government no say she be a son. I fugun de bebro. Be a baby at which me a baby at. Yeah. Types of doors. I was there and had as a national is it more than a Pastor Julius Evangelist. Mommy, now come to say Adumara kwa I frost watch the motivational translator. And no mammy watching Papa. Eh, I was here. The motivational translator. Our bonum. Oh, translation. I said, yeah, you pretty boy for now. I translation. Easy. First time. What go ahead, but boning in Abro for not training about Bacope. Available with a Wujana, but what is almost a confusion. Over which I say, Coach, you may motivational word. Also train your mind to see good in everything. Train your mind to see good in everything. Positivity is a choice. The happiness of your life depends on the quality of your thoughts. The happiness of life depends on the quality. Train your mind to see good in everything. Okay. Positivity is a choice. The happiness of your life depends on the quality of your thoughts. Powerful. They say what to take what no. Ama adwene hunu ade a eye papa obi biemu. That is in other words, the enka nipa mu kura beka say enya no. My adwene no nyintum say eye. And was a positivity. It's a choice. So we are adwene say ade bia ye no so eye gina sia ubesi and I say gina wa also say obeji atum say ade enka nipa kura say enya na wo de eye. And the last verse no say happiness, or say the happiness of your life depends on the quality of your thoughts. And the energy so any penya no ejina adwen pa wabo wankasa wabo ene bema obetumi enya energy enti obi kan say mo say
dirty water don't stop plants from growing. Yes. Dirty water. So the fact that in Sudan and And just say Rihanna is similar. What that is you are fast. That's it. It means that you don't have to. And that is the reason why motivational speech I know you very, very, very thoughtful. And a lot of people born a tough fan. Your person children and say, don't get an excuse to fail. Exactly. There is no excuse. There is no excuse. Me mama I maintain a man to school. Me papa I maintain yeah. San your money in I and your man. We don't have to be just don't have an excuse. Abraham penfuno bi anso ni bi etina ya ntimi amobra. And into Abraham Mohammed and watch them until as you I am about many excuse also train your mind to see everything as good. I did the end but also what you say even Saturday Yankrano, you say it to your papa, a bit you That's the only thing will be anywhere. And you will be a mamma and papa will be no boy any idea. Some negativity now who are doing mono. And also positivity is a choice. So rules are deal with a positive a choice. Open now because open because in fact I did that Tibia or Ubia was still seeing Obun Saturday will be for my year. Obi to so full at the way. Obi to so full when I was saying tardy. So I watch it's a choice. Now means so papa. Now over to me Jenny with Facebook Akoma 87.9 FM. Who follow ya in our like page, you know, where your comments in no share. Samsung on YouTube, Akoma 879. Subscribe it, your notification bell, and also every so you get notified. No what shama for from so to me and your be free FM 97.5. One good to touch man. Manager Dachi in the Juma for one so Yachi Amunina. Nikki Pizza Fan Club GHUK Ezra Fan Club one munina boy ye chidom and I don't Ishmael Howard. And the damage is a producer, Nana Yanti, Fidiana pair, and now what the year called social media, Nana, when you may in shower, papa. Now, Yasina baby, now, Pastor. In fact, and Yawo, Nsem Rebecca, Nsem, now, for Quenya way so, not Yankase, and Rakesia, a continuation case. Yeah. In fact, say, say Yakasa radio gets results. I was sent for and radio gets results, and your radio be also get a result. That is true. And your radio be and your program be so and get a result. Fact. Because Enra one more kind now first day now Ali buy and also all kind. Yeah. And your radio station it didn't can now TV station it didn't can or boy and ha. Koya nanso so me can say first day na ye treat case no won say na ye nim say wako yeah station before until say it start here to see start you be sending me message the message ne ba ye no na piati am e da me ho boko na me say akoba bi o no say no akoba bi kra na say if they were able to solve the problem we or she will be and when you do you can tell the about and show dana what they buy na within Sadana during the program people were calling not just messages and them who are making can be a failure ye dey hu abusuafo na enye na just say Anyanimu ya. What started share one more? Our call radio stations and TV stations, but Oba within the same day. Mantina yana yaka differences no. Yaka differences. And yana also normally thought I say try to discredit other stations. No, but the fact is that at the end of the year and so and say
team na ɛyɛ adwuma no nso ɛwɔ sɛdeɛ ɔmo yɛ ɔmo adwuma no matter what it is wobɛnya results and so these are factor oyɛ na den a ɛnyɛ yie and so baby a wokɔɛ no how did they do their work na station no ɛte sɛn wɔn mo team mu yɛ adwuma no na adwuma no te sɛn ɛna nso still a wɔahunu mfie mu ɛnyɛ abosom mu mfie mu baroba akoma na akoma mu nsɛm tena ase no within sadana since 2022 and not necessarily who said since 2020 yeah, so 4 years ago we started call radio so call TV so baroba akoma no that na watching sadana a child difference I'm a very personal nanya bi na wona mabu a woda akocha sahari abai kwai fa so steps no mintumi kwai fa so ka kiasi o papa why na fa me ka se me nua no ma fa me ka kiasi am so ma adwuma ai me na me frɛ wa no pɛ o so ma nko o ma fa kina kusi and you see so who say bibi say etsa then you have to know that yeah team we am going ever since I started you go live that holiday kura no ni yenko na say na because of stress ni identity say holidays so it tells you that we know what we are doing and yeah perceive several on my no ma anya we kura at least say busuan enije soronko bi eno aboy enije aji asha o mafun mama baby crack but I will say I will be back I and my sister also find a sister now I feel the who ni papa ebusu through they are coming ya no eso aba ne bi na ye joy no etina ye yare o ekese de etoda na enye yi etoda wuti ha mi wo fie mi sha niama shami ya mi huna man one camera you ojeji me sika bi therefore I ma si keep close na so dem so what do you mean tina follow up with ya only adwuma no ya o say dey see ya yes something you catch yourself whatever your problem is and I know where we want to say you kofi asama ye de to so na say nya akoma mu nsama look me na papa ka say ye kan emfa and discredit you be there no dey say e station bi and na abrante edwane call say the rape to no so ankosi one ya police just to create content bi ama no ho omo ko repu obi na adwana ba ya na ma police ya dey sa na ya adwuma ya na be police unhwehwem ya na enipa ne ye innocent but oba ye no ayenya adage me say adaya point say Pastor Julius o chira beba ntem ye be call program na ye be call fombo no kwasem so obedru kra jame omo fra na me na kwamu ameba obedru adwuma jame ntem na me hwe because omo ko follow up omo ko nya na me hwe mo ko ye interview ni ade e pa say agree we ye innocent so e dey nti na wo dey o problem no eto wo dey benanti afa dey wo beba no say be wi na say wi enya yes so I no dey pressure be too so sometimes say wi ho adwuma no ye ya mo ye den fresh say na fabra fresh say ya na ye nya ho adwuma na ye ho adwuma e dey amount akoma mu nsem ewo Akoma 7.9 FM and afa Onua TV ewo Kumase askwa ye ne Kumase mo main gate no e na edi enhwe ne mo ukuno enhwe akweda no obi di asem bi ato so a utwitwaje ho a enye be biara obi arepi wo ba be me bi di wasim oba bi di wasim abusua unu obi abre ma japade no kra na opeso osisi unu oji free won nsem unu obi afa ye fun o se akra nya ne ba munye die ne so o se da bi fa ne bra unu obi ye be ye dia ma o et sponsor we mu ba ye Doctor Babe take samples no Doctor Babe take samples no I check about 2 weeks now ba yes enti mem fant na ho e ma na nya wo so asem em fant na wa na nya wo so problem fabra na enye ye problem na ye solve from ma
na wasom nyo eno ye best chance of better na amana ma bed na atete wa kodum pempenso bi omo ne fa case ne bra enti your production numbers no any wo de ba na say ofom kane a ofra producer Benjamin ebejo so no what show and 0530 507 849 0530 507 849 0530 0530 507 849 and now 024 5301 462 024 5301 462 0530 507 849 and a 024 5301 462 obi o fra osma meba no metua sen wadaroma yaka no say we dey is okay siba ya new sika ya charge because one kasa wo how na wo dey ma esi den ekọ de how ni bisan ko pi wo de no eso man ko ye wadwendwen wo de an so obefa ka na wo dey aba ye be ye na ne akagina so ye be de akire e de ama okay ma me nko na nakona du ho na ye free ho ba twen enyi afidie no na ne di akire no ye kunkumbo nti ye basisia Providence. Marcos. Mami. Na mi asumji. And council. Yeah, sorry. Nyame adom na so Mr. Dom. The radius. Nyame tiase. Ya be ko Piwak akachi. Piwak 3P. Ni akwaji ya duka. Subia numbi. Papa. Be boy empa. Me da se. Yamatiefo nyina aha emobibia akwaba de ba akoma mu nsem dwumadie so medofo mebusa se ompo no emutesen megide se waje me so wo fie se nyankopon adom ho ye papa abre bia busa se ompo no emutesen a yebese wogi ye so se nyankopon adom ho ye echese se papa no wamfa mfiri sura ma wa obenum aduro no nanso enye adwuma enti wonum 3P garlic mixture no na awurade nso na hoɔden ata akyire na ayɛ adwuma sanse de wo kan ye no eni edi so se ye ni dua na ba nyemfa ahan no ensa yade enti eguso yade sa yade de itumi edi akyire ti ebusa sa wonpɔ ne mu te sɛ ya ebesa wo de hye hɔ ma ye sɛ nyankopɔn adom ho ye Piwak natural eno eni eni da so ne ebotaye enti wo ba Piwak natural kyerɛ sɛ yemfa entro eni adwuma ehama enubna ene enuaba ye kabom ede ye 3P garlic mixture no da bi ye ka chew se ensuo ba kokora ni aduro ena ye mfansi gya sonso ennoan enti aduro no eye purely organic titibre no mu a na oho no mu a ne ya maduro afema nunum ne atete ne ayam ne ye de agu bentuam ene ye natural ayipane na che se what de akwa akọwọ ena da agye di ho tambe na ade bentu ayi kosa na kyerese wa ba adwuma ma ko te so wa bedu kwa na ade ache edi fa 3P ni sha obagim ene obeduru adwuma mu na unya wa ache bidia na wa pe bia nom ebe bobo adwuma den edi amount 3P garlic mixture medofo ye kan say ya Just a wabwe pharmacy shop. Any baby a twin bibidro, na wapɛ aduro ni bi na wanom. Ɛbɛyɛ adwuma paa, enso ama nneɛma nyinaa akɔyie edi ama. Your numbers no ene good screen so no fa ne frɛ Dr. Sia na ɔno eni nkɔmɔ. Ɛne yɛhwɛ poor blood circulation. Na kyerɛ sɛ emogya endi ne padua ne mu afuru sane yie. Ɛnɛ no na ɛha bebree. Nyarewa bebree no a saa adeɛ yi ene kɔfa ɛde ba. Esan so Onyankopɔn bo nipa no ɔbɔ yɛn sɛ akoma ne mpɔmpe 2,000 gallons of blood ɛmfa ma nipadua no da biara ɛna nipa nso no emogya eni wo mu koraa no ɛwɔ sɛ wonya 5.6 liters etina sɛ ɔkɔ hospital ɛtɔ doctor sɛ omogya na so ate gye ebu omogya ebu nso so omogya na yɛ kama paa ɛda yie ebu nso edu baabi a yɛsi yɛyɛ donation a sɛ akoma koraa donation bɛkɔ so bra bɛyɛ bi so ate ase na foforɔ nsa afefɛ mmra da bia na wayɛ kama na ɔtwe bi ɛma foforɔ so san sɛ ebia omogya na wɔtwe dia ma obi no ɛna ɛgye ne nkwa ne nyina nyame adwuma ne bia na aboa bowura pharmacy shop ɛne baabi etu bibiduro bia osi opɛ 3P garlic mixture 3P garlic mixture said the other TV no so no medafo ɛyɛ saa na tie twato phone so entu duru pharmacy shop hɔ a na nipa ne pɛsɛ wɔde adanko daada wade a wo se de ɛda me phone so yi ɛnoa bi na mepɛ
3p ɔse ebi ni hɔ a san ne ho Ghana ha pharmacy any herbal shops no ebu kokotobi ebeboa opa die number no ne frɛ Dr. Sisia waye krado say ɔno bedi nkomo afo apomden ho ye number no ɛyɛ 0248 0248 92 92 88 24 0248 0248 92 92 88 24 kai sɛ 3p garlic mixture ɛwɔ toam ɛhwe hɔ a ɛbɔ ntimidɔfo tɔ a na wasum ye afei yɛnhwɛ yɛka sɛ blood circulation po a ɛyɛ deɛ ɛyɛ bere a akoma no ɛpɔmpi mogya no na emogya no ɛdi wo mu afurusane ɛkɔ na ɛba ɛkɔ na ɛba ɛna sɛ mogya no so ɛdi afurusane saa no a ɛnneɛma wɔ mu o nutrient wɔ mu oxygen wɔ mu ahoɔdenneɛ bebree wɔ mu a ɛboa nipadua no ɛma wonya energy aduane bi a wudi no emogya no atwitwe emu nneɛma no a ɛwɔ mu no ɛna etima wo nante utimi kɔ utimi ba enti na sɛ wuni di ya no ayɛ boho no ayɛ bɛtɛ enti ɛtaa ka sɛ a hungry man is an angry man obi yɛ kɔm di ne bia no ne bu nkyɛ fu ɔbɛpa wɔ so sisi a enti mesrɛ wada didi nenya energy na ɛmoama umogya no endi umu afurusane yie enti 3p garlic mixture de yɛtu mmra ne yɛkyerɛ sie didi na ɛmoa na umogya no endi umu afurusane yie na aboa ma bibia akɔyie di ama nipadua no na ɛbɛyɛ den na obi seme wɔ hɔ nanso mogya endi me mu afurusane yie die di kan ɛyɛ wadidie ɛno nkyerɛ sɛ kodidi sɔkye daabi na nakora aduane sɔkye no ɛyɛ areɛ bebree na de brɛ yɛ tete nnuane na yɛdi no yɛnta ni ɛboa yɛn paa tete no bon sɛ yɛfrɛ fom ba yɛ a wonana sɛ fa akawsi so yɛawohoro mankani ho na yɛde asigya so ne hono no nyinaa na anoa afra ne hono no ɛno no yɛnta ntwi mako nyɛ ne sɔkye o wonya mako yira wakora na wode ama ntire bi ne kɔ bibi twi mu a maame wodi na ɔhene mu sɔne nsuo na efifire tew ɛyɛ ayaresa efifire na ɛtew ɛne hye a ɛhyehyew ne mako ne yɛ kakra na ɛwɔ mu no ɛboa ma efifire tew enti etimma saade ne bi ɛnane ɛwɔ nipadua nim tete ne yɛ aduro paa so ne yɛnim kontomna bɔ mu nyɛ nnɛ yɛ hyehyehye yɛtwi ne fɔm saa na wanya momani bi de yɛtwim na wode wonwu agu so ɛno sɛ ne bancha pesie sɛ ɛkɔ paa ana bayira mpesi ana menkan ɛkɔ yie tete nnuane no ɛboa yɛ ma abrabia mogya edi emu afurusane ɛnso ne nkyekyewe ɛne na eku yɛ but nkyekyewa no ubedi na emom hwɛ bra wodi edidi ɛnɛ Ghana ha anadwo ne yɛwe nam na de mfifira te hu ne bi si ho owiwi ana okwa akoda mesrew susu renam de susu didi anadwo emwa emma ontene no emu na ho eba sasa akoma ne pompi mogya no a entumi endi wo mu afurusane yie enti hwewade die yie na aboaw afi obi asebio min sɛ obi adwuma wono nsa bebrebe na watete ne ma so kakra na aboaw ma mogya no da bia ayɛ kama na wadidi more aduane ne bɛboa wo na ama ne ma nyina akoyie adi ama wo afi obi nso de yɛ ɔtena fa akocha ɔnsɔre ntintin mpomu ɔno so ɔmpɛ exercise titu ne yɛ mmaa no bi no a ɛyɛ adwuma wɔ shop yɛ mmarima no bi ɛyɛ adwuma wɔ dwom ne shops ahodoɔ no mu no onya tena faako a ɛnoa no kyerɛ sɛ ɔnsɔre mpo ɛne wayɛ hwee ɛba saa ɛma mogya ɛntumi ɛndi afurusane yie bowura pharmacy shop ɛne baabi ɛtoa bibiduro biara wosi opɛ 3p garlic mixture obɛyi bi ɛde ama wo sɛ mogya ne ndi wo mu afurusane yie a yɛde yɛn nkɔmɔtwetwe no ɛsi no wobɔn sɛ ɛwɔ no w'ani so biriw na wakoma ɛbɔ kinkim woyɛ adeɛ kakra bi a na wabrɛ na ho yɛ ɔmɛmmerɛmmerɛ wosɔre anɔpa asɛ yɛaboro na honam yɛ wo ya pɛ 3p nom enye nipadua ni mu adwuma untini mu na hɔ na emogya endi mu afurusane yie ɛba sɛ bɛboa mu abre bia no yare no fon bia emhaw kuma se boru akolena keba Dani Heba Kriske Heba ubenya 3p garlic mixture hofo nko Abet Sam takrade eye AA Mensa Koforidua Gabson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa ene katidra no ene di nhwani mu wofa kwadwo Heba Temale baby a electromat no na UDS nso Charles Heba ewo ho Little George ena Health Alert Clinic omunyina ewo Enkran Wedema Pharmacy ewo Ashaman King's Walk, Gov Sam, and Angel Heba, Ewo Accra or Kanshi. Ma moya reso, and non just a 3p garlic mixture, into me wow.
frɛ na doctor ɛne oni nkɔmmɔ ɛmfa deɛ ɛha wo biara ho na aduro no ɛbɛboa wo na ɛto nyarewa ase yɛ number no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kae sɛ aduro no din ɛyɛ 3p garlic mixture nyankopɔn yɛ adom a dasɛne ɛno bɛdi ahyia yakra nyame insha papa aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onia TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛna wɔhwɛ na afei utie no na mamemra ɛna yɛpɛ yɛgye nimdeɛ kakra na yɛsua adeɛ kakra na yɛtututu yɛ ho fo kakra enti yɛ Pastor Julius Marco ɛna yɛ double said you can also higher educational center a bomb modern see a better tinny pan ya bonipa I want to make us some way yana in your fans and be free about basopa you baba Marcos ya your Pastor Julius said you see your submission and I create Yamin Shra woman yet is our comment now you say I'm part yet Sreno almost so at the Bobra and they say my honor brother Jerry also or Yarifa I'm that crap okay afraid say I said, oh, TV, so I'm there. They be answering me, Jinamo. And on me didn't go on who said, I'm a timer, a bebemuno. Now, because also they be audio, but yet, yeah, bebemuna, or I be that's what switch and I thought now one day and kind of visa, and I'm here so that be the BI bedroom. I'm saying the Casana or intention so cheaper and submissions and so on. Tina Misha, Jerry Pa or Yarifa. The first year when I said, "Oh, sir, ya tete ne hu bia oba ebema betumi atu kwan akwa brochira ko hosela na bia wa nya stay at least of who say na soma dwono na ne sare ya menko fi na menko fa malanga dwan fa namra me oba na tena bobla jama kra no edna ba ene obebon homodi ayo betumi bia before ba na ko oh bi obetuma try ba ko na feli mienu na feli mi ansa na feli be 5 for security ansana waba bedu na obeba bedu no ayo so ayo bosumi nsia pre obeba be for ba na akro no ayo so abosumi nsia akra de biwa ba akwa na no meti o se 3 months pepe no ba na bosumi miensa pe man e free Ghana akodu abochiri no within 2 months there what the system and so and say abrochiri kwa no say be ma you report to betima deport no and wow ani so on ne prepare on say be ma ya wajana akon baby be ma ne din sa shana ma ne su ma be 3 months enti ye be say ye de ne kofa ba na ade ne ma ete sa ya na say emema bi su te sa de vice versa emema bi su te sa oba be bre ema na sa ne mo de na ema na do so but emema bi su ho ya bom dua o mo so te sa pa oba be bre on tanu ja be ba be fa na kodu abroche okodu ya no wa ja na sim obebusa eboko betie story ma utim say nka we de ke ni jae but onu a na de aye so no akra to be create o otimi che say wan hwe ye obe ha wa ma do sakra kana we nya ba ma de wo nya say wo report so dey say de aye owie ya no ti e pese hwe adenti ne nipa bi etimi yesa ede na kofa ba na eye denti na obi boa ya na ye fi say normal because so can na oboni na tofa ekowie mwa kire se na na otie no ma me fa waka oni ma brochi o ka oni mo but ele bi muso kire se boa wa boa me nsu ntade ma ya akwa ma wana etima ye pese suo mu ade ne ento ase no me nsa be boa ye be sori no na sansem we e bia American obi tie mi a ono nso ne fie je dere den e bia no obaby aba be fa be medical yes ya wono nso na kwakosimo ye no wajai next year sanso no obema bi nso sa obi nso kwa ono so adnesi man fata tada kwa timi ya enamfo pa wo mo ben ya so timi se wo mu yom bibia bom but all of a sudden ba kunu di kai obefa de to so kwa mu kudu ne namfo na moate a tese o ma ba ya tamfo prako fe as our sacrifices kuma e bia ba kunti me fa na damfo no ko ya na nke ni se emuti sa but esi ye pesi ye pense mu na me gidi say ye be wi na afifie mu ye nya anu yie na ye nya arachiche nso na aboa ye ebetumi aba ne say bia na
wɔn mmienu wɔ ha no na ebi a bɛrima no yɛ ɔbaa no biribi na mmom na ɔpɛ bere a wɔbɛtumi de apɛ bɛrima no back ɛno ɛbɛtumi ma ɛno nso yɛ possible ɛno yɛ possible na ma deɛ yɛ na ɛkɔfa ba sɛdeɛ wokan sɛ bi a ɔbaa no bɛrima te ne bi a bɛrima no ayɛ ne biribi na ɛha no na ɔpɛ payback a obetumi a pretend sɛ still an anigya na awareɛ no ho because ɔde pɛ biribi yes but ma before so ɔbɛ pretend no na ebi nkɔmɔ akɔso ma wɔnim daakye wɔ anim ɛne deɛ nhyehyɛ yɛ ɔmo de agu akwan mu saa deɛ in fact ɔmpɛntɛm nkɔ ɔbɛtwɛn akɔsi sɛ ɔbɛkɔ aburokyire no na ɔbɛba abɛfa no in fact deɛ ɔde bɛyɛ ne biara na wafa no ho adwene na ebi wɔ nso ama nye bibi na ɔde ayɛ no bia ne expectations our nim no ɔbaa wɔ anya no saa eti along the line no ofili sɛ wadaadaa no nti wadaadaa no deɛ a ɛna ebi nso mɛkyerɛ wo paa eti nye nyinaa na ebi a sɛ wahyɛ daa yɛ no bɔne bi anaasɛ atete bi na ebi wɔ hɔ a yɛ na deɛ na osusu no amamu sɛ nti ɔno na fa ne ho adwene yɛ adwene bɔne a ɔtwɛn bere pɛpɛ bi na ɔde ayɛ nti ɔne ne tie ne nyinaa no paa de ɔmpɛw bare nkɔmmɔ mɔdi amana kɔ wie sɛ bi mfie mmiɛnsa ntɛm no metu kwan na mekɔ ba nso a bɛba bɛfa wo adwene se na mewɔ ne saa nneɔma no ɔno deɛ wɔde ka fɔm ne opinion dada sɛ saa ware magyae koraa megya no hɔ akɔ ɔna sɛ ma menim obi wɔ ha yi a ɔka kyerɛ me sɛ medeɛ mene asɛm asi aware deɛ yɛnyɛ nware but ahwɛ aware deɛ ware yɛnni na wɔtwe koraa oh yeah lady ba ko catch him say me ne asem sia ware ne de yeah and wo ko ware wo ma na omo say sika sign ne bread at time I work as asem ya na aka ba 2 days am I wedding no and I me call and check say asem na wedding no ntoto akosi sen ono all ka ba bi akwa wie no ka bi akwa wie no ne mama to ne afre de me sure say Saturday kwa ya wedding ne bia enya na watwe kura wale ne begu this is a life story. Tell me, me asem me body pe nkofo be hunu de make. A life story anya se bia a life story. Oni mi sa ware ne be. Ba me no ka se ya nso agu. Wajai. No ye oba no anasa be ma no. Oba no. Wajai. Wapaso otua be ma ne ka wo bibi ho. It is possible. Say na bibi wo ho. It is possible, very very possible. Say na bibi wo ho. But ebia they said make ma onka because I just say onya kasa ye jaya enioma bebre wo onya no sade o pe no nti obemu aboka ye word no enipa beba be guso enamfo be monyam hye beba na afemu ye de mo ewia afenu oja ware no eti agu aware no gu na send the pension no kra na beka cho se kwana ko bobo sia beka ho oh so opo opo di wu send your person ye no yenye the same opo ni pa beka mo sam akọ bobo sia na wo di aba ba ye uwia no agya ho ni ache wakotu obi ka se wo sini petrinya zip na ho ana wo ye kaka na hwedi wo mana ko bosia yin ba tun kofo unso de nipa kase enipa so beba aduan no ye se no ne ko de oda wo ye zip no wo say akoi hedela wona adwuma ona unfortunately enipa zip no etiri na ma enipa ti mo den because minimli enti a be ma so pe ana wona obate modom ho ntina motie ma de bia me kasa me believe say motena mpo na bibi wo ho amufi say montem wase wo ho a the best way is say mo be separate na mo ada so aye na unfortunate say mo be twetwense kan na mo aye ade a ye tie mo na mo ba be atamfo because me yes and the basa kra ne so fa oh eti fa ne say be ma na aye obon bi fine ye betima discuss whatever no obia so be kwa but say ma abrocha setena different from Ghana. So one we abrochine interact about and your mom come and even say na ekobu ko baba be fa na re beba na bra wa bre say na lifetime sika nyina bi okwa loans a wode dada so a wode eye sa na mani nyina nti so be ma go through such stress we nyina na otimba be fa do ko do abrochine na se ko ba se no uja be ma ne sim se pekra tantio se odontio se elibrentio sa fedie o be pay back into whichever way inti
bema de wakodu abrotire na waje na sim no me hu say e very very wrong na e boni a wan ran so betua so kampempem ma unya no ye if you say ma what do bema no e ka wa bo what do amane wa fim abusia oh get you there ebi kra na ebra wo kra wo kra wo ka pra ni mo ebi na abusia mpo and bua no e ma ne de no koye most of them mama e abusia na bua no it is abusia bua bema na mana kwakodu na odo wunti or be fawo ade wapo na wo so wadwembo se bekodu a meja na ma e very very bad bema foforo wakonya namfufuo bi ye won namfufuo bi nso wo ho a wokọ na do ho kọbọ wo no mo o ye de obeja o kura na obeja o ye mama they are there o yes mama sheda packing niam sika guo bi be say so wunya do yere ba ai ebi o so ba foforo for the first 3-6 months when you adwuma debi o fie adam for speak nearby ayi ti debi o beba na chen na bi nkomo na you know o fie man sa ya no why we are no kwa na wo fie by 1 year time no obese na gana wo mra na waje obese na so wo yire no wo ka in fact say $5,000 ko no di nyan ne da ope obeje na fi nsem wo mu yes ade obeje no enti mi huna de ko say na so for kan say nipa na boka so for audio obi a ebi ase wo abrochire kura na experience what the year came more obetimi afre because na year kan man bi oso wo ton ni fie yeah na de be fa na yire wode ne koye no oba no settle down no akwa fa Nigeria ni obejai wajano ene ka wo papa ni so wajano ya just wajai papa ni ya so obi wo ma oh yes yes so what fire snap ni ade awo bunuya ani dua bebo ton fie wa ton fie ton fie abefa no fa Nigeria ni ma go say ye kroma no we don't value that emotional touch and psychological or say you value okwa abrochira ye said that them go for therapy ye said that them go for go through counseling ye said various kind but yeah no no fa better counselor no yes obe wa didn't yes on counseling but say a counselor there mo be am counsel no we don't value that emotional trauma na nipa go to because sani mo ya ke no mama aya ekum sunsumo say ya be manya odo eke na busuafo say obefa na yira on tie no a kire say ya akoma bi enka wonwene boni emotions bi it is a unya breakisa emotional lines na wa be ma no ma se obi that experience obi timi ya she obi kro wa ebia obi di bia ye no abo omo fa kire busa no o ma reason bi e ma it will interest you to know obi come reason ensem hunu nko ana so wo pa bibia gi me ba be do Germany no odin be do Canada ha no na kro ne me na bi entimi so mete wo sa ma me se obi opa ye miefu obi tell se man kofo be ka just Africa no ma wadie mu nsam mistakes like our dear one the problem our dear open in a senti okay but o go do na fe dia enu ma na no you okay wa ha no sa yo corona and away say and I know you me say make a why and when you na akwa ma wo can make obi anje kire time o why obi anje kire o why o me fa nkwa o ti se bia o girlfriend wanfi fi says o mane o do bosu misika ba o do nkwala sika ba o di bibia ba upon all this no wa maneuver abe foul de woko ehon wo ko hu so o girlfriend afi de ne girlfriend hu ehon wo ko hu so o ko fi o ko abonti kra wo mafi mi wa o wa no anajo ti mi fro ena mi wa ho mi nyan kofie mpo ya kofie ntem en de obeka na ko du ho de o mafie ntem a eno akoye nyina so ama odi ajaware na ya wadie mu nsam wa ma obi ba bese ma asem be asem eke se wo hwa no ade a bra no komu no sa na yire na akọ fa Nigeria ni no boy na wo video no o ka che boy se wo na ho fa me re kwa kanya me na osu wo kan no abodi wa brabo nsi wo ye da ene be ye djuma Marco said you are bona ya endo me ne be ye djuma ya no kore on say na say ya church aside no radio so ni TV so ase
Memma will be knee out so much. And ma will be a knee out so much so that say say Odia could do pempen so no be no. And if you wire any crowd, let them say a change you yes. Odia do level be me say and no yes I change you and one of them. Because I young out there and what they kasa. A nearly pan 10. Today be a kasa. One will be nama. One will be sign our remu a dear moo. But what do you so ben or cough for couldn't pemper so ben a dear ben yeah. No, Obama kwama na downfall. I would him say, can we save or I'm on wada. Na downfall to a jano. Okay, you're back to be a bench. And Ramene. Mammy, no, come a coffee and I make us. Maybe yaw can send be brandy. Some years, not too coin from which ba. And I do not be doing and one. I dare chow much of the say, police for who me war. Yeah, confirm an actual me be a pronounce more than one. Yeah, just often. Nancy Mini say, ye young striking force. That time, Nancy, I read yes, some days. Now, what will be die? Nancy, me rather than found passport. Nancy, me be drawn and be. Did I ben go will be there? You will be there. Mini ha. There 1 month in 1 month 2 weeks. Mini Ghana. Make up a kind of mati. Me rather than farm atadi. Me farm passport to shame moto. Me do striking force. Ya musame he. Ya nkari. Omo di me raw matare na woman yi. Me passport no. Ene phone na shame moto. Nika na shame. Omo raw matare. Omo come me inside. Nenu ya na say kra me say. Say, woman come me inside. Me corner me travel na boy na yi sika dia ma police for. Samonye till Monday na. Monday na ya maba. Ti me dam ni na me hwe ni na me say amwako me. Se wudi na wo tumi enu asase wo so na me nyankopon me som no nyanya me. 2 weeks time ma pon adwuma ekofi. Me do atasman so krodwe ni etwi so ruku. Ti traffic esia me do pomodin dru ba bi omchu. Na boy ba sofo amwako wu. Se wudi nyankopon. Oko. Ma cancel boy. Out of pain. Na me say me ye carpenter, me bro, me din kwase asem, me ju obi sika me board dance so ama. Manda sales da. Me nye eno kra ma nam da. Na ma be di sofu. Ena me ko bo bi da. Dia me nye ye. Ye de makoshim. Masase na mato. Ena mesi me da me do failing. Ena animu e da ho, na ya beto ama. Wan hwe. Wato. Usi miso asimi dia wa akire ma baba ka to se jaye den na we na dan na asase na ya media na me de nja hokọ ti na ma me ne ti ase ntia no na ko fa railways for boys mo mu ko bu odan for wan kan kire me na se ya wo hu se mi fia bo kire bedru na jo no o ma che no o ma be fam ko to yaw kasa eti wa wo mo bi koya mu na o de kasa wo chance o do janto o ana ko fok ta ke kasa se chance o do janto nyame fa na bo onto ntem mama I'm telling you ofofo nyame be handle very neat sa bi boni pa se me se so no there we are nyame acting tem no bi be pom no person wo ya don't dare nipa no kwa eti wa wo ni pe kosa ati be nhwe ni ye ha dwene ese kwa ese besi de kwa na e bi ana oyiri bi wo Ghana di kru kwa abrochire ana ben oba bi wo abrochire di kru wo Ghana opeso obefa no a sa de ma we osuro mame kwa homa ne so na me ne yenua be ma bi nkodi nkomo hello mami ya be me na we din ba se be Kwame okay Kwame na wo si asema ye kan bi ato da because I have to me last 4 years okay say mu e ba ne sen me had already try me born be you know okay so me na bi you say me bi ana ma ba me dey answer me enye because we are going to have to go obi na chi na wo so go so nkwa no o so go show na ya edi mwa like obua ne say we no ko school na we to wine wo ko ya be ma foforo ho kwan be so
If you're in school, I'm not going to if you're in school one. Hello. Yeah, me patch yet here. If you're in school, mama. Yeah, university and I say SHS and I have. SHS. Na me person work a whole story. Na wo for when ya wo na share no was na wo for ne maame awu, ne papa awu, and I say then Omotiate, the parents of Michiano. Michiano and Carmen Permanino, none better than Bobra. It's the unknown you can buy, and the Busu you can buy them, and the Busu you can buy it. And also, I'm pretty like now, when the book was a musica, there's a Bush for them to an idea. None listener. And some see your homes are better, and you can say, and as a question of minute. If you do final year in school, I was Madame will give quite a bit of Mahama. You know, come, you know, you want to have a much nationality. You are quite aware of this thing, of course. You can catch the woman, boy, again, or worry, finding a boy in the energy. The man looking on it, the man and what is. And I began get on to call or kind of man of common, you're going to come to a good on the into a firma. So many young corner catch them with my 10 better. You should by some man good or by one. Sit down. Home and read on because you need the Maya girl, mamma. I understand I'm writing from one to the same day. You never come in one. By first passes never want me as a million near servant. You my castle. You am better man of one. So, you do not prefer no Yaresa Maya the Bonoka at the room and I'm all sudden. You make no whom Maya man. Now, Sabina, one Casawiya, a dear Juma. I'm your transfer business. Oh, I see. Now, we'll phone himself when I was in school. Yes, some good things and coffee, the more coffee could Some way to see, and again now for so your farm. Because now for no. I'm going to the Casa, Jamie Vicasa, Anna. I think now one person is there. Baruko, in a Baruko, but who's there. In the quack, in the panel and baby. I imagine to me so. As a mobile and if I don't know, that counts our life, and I don't know. Nti ono ankasa ma yenhwe ne reason wo se wo makọ baby na ye say wo be wo nipa kro de aduro na ye ne de enfanto wono ankasa na sambe na wo ka kire wo a ma wo ne wo digya ye wo se wa ye dan You say the bana man kan kire ni on say me no say no reason like maybe I na so me there's no reason obeka me over friend and me call e fi me who be saying say one of my own then my when can wear the honor nipa akọkọ fa no ono so ye student ana but I did here but on a student and creating by a farmer on a bush man to go nearby. But if you said that like you me about it John, not going to ask again on that. But I'm again catching say, oh boy, I on the chair, boy, I don't know. It's a new she. It's not going to quiet. I do not, no, because I can say, guy, by few. Go me, come, get come. Now, because I'm not going to be long to a standard family meeting. But me, what, right, and something wrong. So then I got a meeting in a boy, and also in the man, and again, the end of command. The only one or the idea on. Then I'm the Galima Macan. I never also think a huge elder. So look from catching and say, Madame Cosson Vampire, and I found Sabatin. Now, give the dream in Vampire. I found Sabatin because I say, who won't fear saying, oh, no, if you know, 29 years. 29 years. Okay, I see. Enti ena esi ye no so anya be saying wonta wotete ye that's about 2 years and some few months ena woda so te wo twen no se wodo no mama and a friend me know say the person me know this so I'm seeing man and the baby me know this right is no who else can say
If you think about next and who na Akoma de no can go see no that more media like that we go no. So no one dia. So my de kwa no say something o kere dey office here. Me tin fan ya dey. Me tin ka me tin fan kan o say me dey no. So me like no person. Sɛ wohwɛ a ɛfiri berɛ a wode hyia no ne school mu sika a wo spend ne ho nneɛma no in total wabɔ ka bɛyɛ sɛn? Oh, so far me have a almost 6,000 because home comes in me cooking me na me choma no. Me chop money. Me and the advocate transfer me to me me the man no. Me here we the man. Me need become poor the need to my sana man. So me for the become the man. So ɛneɛ na wodɔ ne paa na wakoma wom paa. until now as we are talking now. Sesei ɛka a wobɔɔyɛ na wode wosusu sɛ wɔbɛyi wo a wodea ne ade a wayɛ wo sei no adesua bɛyɛ na wasua de afiri mu. You're saying a lot, Mama. I'm saying a lot. That time I don't have trust with the person. Trust obi anti sesei wobɛkɔ akɔhyia wɔ ba a wɔkɔ school anaasɛ wɔsua adwuma ama wode wo sika akɔhwɛ ne biam. Oh, you see, Monsieur Bocoston here, Monsieur Bilson Grandpa. Obama, so Obama Grandpa, I'm going to need the manager or Domin. And I may election say me one of the visa. So can you hear some Grandpa means and serious? I just say what found one general over Fakranwa and I will function in school you work for fun. You're now do sick about. So first school Grandpa, because the mission no no Grandpa, not a Grandpa, and that's old dog in the on here compared to Grandpa. Because of that trust, and I'm one member, and now like Akoma, I'm a big boy, and I'm a man. Or can I hear something serious from I will not take it as serious because I know what happened to me some time ago. Now, who shall the SS no? Now, who patch away the SS in a Oh, maybe no question, questions, not that we need to a training, not Cassandra, I didn't pay a farmer, not Cassandra, in the school and negotiation, man. The SSP, what is Cassandra, the school is important in the school. This school is the 600 cities. And that's any man can say initiative community. My personal on that kind of. And you know, home never hold an guy in the negotiation. Made us say, but so you will see, I cannot actually be about Chims and Carbe in the Bribi, and yet, what dear Kosua never was a man, and a kama. Why? Say, into a bit, no, say, was so what no crown, no one, but one open more. So what better than is Capa, the man on crab and not been an and quiet Tampico, one famano, or Femano, David, over funny, you know, just say, what say what be proud, or Bano Quayano. Or no walk or bonam for, say, what me or Jai Beme. And when we go, a quite be a son by first one shower, Japadi, and I want you on Beji. And to the banner say, yeah, this then will be Hunua, or no son a year ago Ghana, or Baba Fanny, the son of the non quietness. Just say, almost same for 4 chances. So, don't you, Mammy? No, But you're radiatum. Yeah, the crystal. More day. Family Remway. Medas or Bapa. At here for any adult for dear Dean Kimedin Chia in more ding. Any Ayarisa and Chia if we contunchi links as ye. Ebre Emma, Emma Oba, Bema Penny Accra, Ababa wa Branty be a old Tiemina or Sanso Air Sheme, and ne area. Contunchi for yet not to say dear. Nature sɛ nipa nyinaa som yɛbɔ yakwa akɔtena ase akeka no bina aboma yɛde ayɛ nnuro kuku da mmiɛnsa sɛ onipa bi a ɔwɔ ate asefo asase so bi abenya so ɛmfa soɔ ɛsan sɛ yɛ nipa yɛ no mu nso edidi ɛne mmaa edi mpa so agorɔ ne mmarima di mpa so agorɔ na mmaa ebu mmarima akwasia na mmarima nso mmarima nso di mu ebu mmaa akwasia no nko adeɛ asase so yɛ hia ahoɔden na etimi agyina the outcome of everything bibie bi a ɛwɔ sɛ epie wɔ asase so biara no ɛwɔ sɛ enya ahoɔden a de betimi agyina no. Na ahoɔden nso deɛ manimfiri kontonchi lens asoɛyɛ tonchi adwumakuo a yɛde nnuro kuku da mmiɛnsa aba yɛkita tonchi feminine herbal capsules ɛmma dura ɛmma nom de siesie mu hɔ
obi a wɔ menstrual pains, obi a wonni atenka. Ekita tonchi eba capsules edra. Edi kan efri yakache eba abonten. Bɛrima ne sisi mu agono ne sisi mu ayɛ mmerɛ. A ɔpɛ sɛ ne sisi mu ɛyɛ den no mepacho hia tonchi herbal capsules. Yɛwɔ tonchi cold capsules. Kooko aduro tatahwe. Onipa bi a wɔse kooko afifiri ne to. Ogya ne amogya pram no. Obi a kooko agye n'anim abɔ so na furu so. Ne yam ɛbɔ mu kurukuru kooko nti no. Onti ɛna yɛwɔ ha. Wohia aduro ɛfrɛ ne tonchi cold capsules. Ɛno nti na yɛato ne din tonchi 3 power combined. Enuro ɛkuku da mmiɛnsa. Na yɛnnuro no sɛ wopɛ bi ato ade wɔbɛyɛ ne sɛ wɔhwɛ TV no so a. Yɛ number no gu TV no anim ɔfrɛ yɛ a. Baabi bɛyɛ ɛto aduro bi a wobɛnya bi. Na obi wɔ hɔnom a ɔpɛ sɛ ɔfrɛ yɛ. Na ɔkyerɛkyerɛ n'asɛm kyerɛ anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛw sɛ madaworo ma me ha wo nie me kɔkyerɛ aduro no bɛbɛboa yɛ. Yɛbɛboa wo enti wo deɛ frɛ yɛ. Yɛwɔ adagye de ma wo sɛ yɛbɛtie wo. Ne ayi wo nsɛm busa no nyinaa no ne akyerɛw baabi a wobɛnya tonchi no ebi atɔ. Na ɛnɛ mewɔ tonchi feminine ɛne tonchi herbal capsules no ɛso. Mekyerɛ me nua mɛɛma no a sɛbi yɛkɔgyegye yɛni Easter atwam. Na atwam na nyɛ dan a sɛbi yɛne adeda. Mmarima nso ne mmaa deda, mmaa nso yɛne yɛadeda. Na ne nyinaa nso no outcome ɛbɛba no ebi deɛ yɛ, ebi deɛ ɛnyɛ. Na woyɛ bɛrima na sɛ wotie mi a obi deɛ kɔ yie, obi deɛ ankɔ yie. Ne nyinaa ɛyɛ. Sɛ wo deɛ kɔ yie, sɛ wo deɛ ankɔ yie, wo nti ɛna mewɔ ha. Bɛrima biara a wotie mi a ɔwɔ dwonso mu haw. Dwonso mu yɛ ɛhaw ɛyɛ ade a ɛha mmarima paa. Na so bɛrima bi wɔ no ma wabu n'ani agu ho. Anaasɛ wabu n'ani agu so. Wayi n'ani afiri so. Wɔno deɛ wɔkɔdwo nso ɛno ano no. Obi kura timi aka kyerɛ ne sɛ bɛrima nnɛ. Wodwo nso ntɛntɛm no ɛnyɛ ɛyɛ normal. Me nua bɛrima. Woyɛ obi a wodwo nso ntɛntɛm ɛmfa nkɔhyɛ nsuo bi mimi no nsuo paa. Ɛmfa nkɔhyɛ nsuo bi a wonom epatwɔ daabi. Prostate ɛna ɛbɔ wo nkayɛ nkakra. Kane na prostate ɛbɛba bɛrima so a ɛyɛ mpanyinfoɔ no. Obi on ma 70, 80 na prostate ɛka ne to on ma sɛbi na ɛkunom. Nanso ɛnɛ mmeranteɛ bi wɔ hɔnom a ɔmo ne prostate ɛtentam paa ɛdi ntia. Ɛhyɛ aseɛ nkakra wɔ bu n'ani egu so a ɛnɛ aba bɛyɛ kɛse. Obi wɔ hɔnom a dwonso kaa na ɛɛba. Ɔse nsu a wanom ne ntɛntɛm ti na ɛyɛ ne saa. Obi wɔ hɔnom a ɔdwonso a wɔbrɛ. Obi wɔ hɔnom a hɔnom a ne bɛrima mu hyehye no dwonso a ne mu hyehye no. Obi nso ne ɔbaa edi mpaso agorɔ a ɔte yaw ɛwɔ ne bɛrima mu. Mpaso agorɔ deɛ edi no ɔdɛw so. Nanso no ɔbaa bi ɛdeda na ɔbɛte yaw ɛwɔ bɛrima mu no. Wadaroma ɛnyɛ ɔhaw pa anaasɛ ɛnyɛ asɛmpa ɛde ma wo. Wohia ɛduro yɛfrɛ ne tonchi herbal capsules. Mmarima duro yɛduro no ɛyɛ habama na yɛde ayɛ. Mampɔhene nana ɛna ayɛ ɛduro wei. Na ɛsan sɛ ofiri efipa mu. Na yɛatete no na onim amammerɛ no onim habama ɛso ɛmfasoɔ enti no. Wakeka no bena abom a wɔde ayɛ aduro ɛfrɛ ne tonchi herbal capsules. Aduro wei wonnum mawie ma oti mɛpae wɔ. Wonnum mawie mu akoma ma ɔsɛ pɛripɛri. Nnuro bebree hɔ no ma bɛrima bi no ɔbɛwie na ne ti pae no. Titiw no deɛ ɔpɛ sɛ ɔno ɔbaa di mpa so agorɔ ɛkyɛ. Yɛaduro yɛfrɛ ne tonchi herbal capsules na ɛyɛ habama. Ɛno nti bɛrima bi a sɛbi wɔdwo nso mu haw. Obɛrima mu taa hyehyew. Enti no mu twetwew. Emu fimfim wɔ. Obɛdwo nso bɛwie asɛ mogya adi akyire. Anaasɛ wonim obi a de rɔba ato ne bɛrima ɛnam prostate enti a. Yɛne wɔ to nkyea anaasɛ me a mete ha yi. Me ne wɔ to nkyea ɛwɔ aduro wei ho. Aduro yi akokotuo ɛɛsom ɔman yi. Yɛbaa yɛsom ɔman yi ne yɛbɛto akɔso asom ɔman yi ɛsan sɛ. Aduro wei ɛyɛ adu papapa a ɛboa mmarima ɛwɔ mu dwonsosɛm mu. Obi a de rɔba ato ne bɛrima me ne wɔ to nkyea. Yɛbɛyi rɔba no afiri ne bɛrima mu a obɛnya nkwadaa nya ahoɔden saa na ɔbaa deda. Ɛno nti obiara a wɔdwo nso ntɛntɛm yɛabɔ ne pampers. Obi a wɔdwo nso mu haw. Dwonso sɛm ti na adwuma abɔ no. Dwonso sɛm ti waka dɛm. Dwonso sɛm ti sɛbi wɔn ni ayɔnkofoɔ ne dan kɔ obi ntumi nkɔm. Ɛsan sɛ wura hɔnom adwonso agye hɔnom a. Mepatwo wohia aduro ɛfrɛ ne tonchi herbal capsules. Mepatwo oyɛ bɛrima na sɛ ɔno ɔbaa edi mpa so agorɔ. Sɛsi a na ho asa no bɛrima sɛbi obi wɔ ne mma bebree sɛ 1 minute man 2 minutes man. Woyɛ bɛrima bi frɛ wɔ se na yiri nya akokoduro ka kyerɛ ne sɛ medɔfo sɛsɛ asa wo bɛrima ne emu ayɛ mmerɛ sɛbi ho sa no ntɛm sɛsi a na ho asa no bɛrima bi nso sɛ empo ne dɔfo ro ne ho gyina n'anim aprɛko pɛ na ne ho asa ne no. Me nua bɛrima wotie me obi busa sɛ ɛyɛ de adea. Yɛtumi busa kɔ akyi obi wɔ ma ne haw sɛbi ɔnonom nneɛma bi kɔ nipadua nim. Obi wɔ ma sɛbi ne nkura bere mu no onya agyemerekutu saa agyemerekutu yɛre no ɛyɛ ɔhaw a edi mɛma nya paa nkura bere mu adeɛ enso ɛnɛi
no manya sunsun so bone bema bi won ma osua no obon se mfuo mu eni nsuo mu adware ensuo bia ne yekodware mu ama enei ene wanya mu ensunsan so bone ne ho sane ne ntem afa ne ho nsuo no kura ahoden enimu enti ontimi enhye ne dofo enyinsɛn woyɛ bema ota no mu nuro bi anasa bema ota twetwe ne ho bema bi won ma ne ho sɔre ɔbaa bi di wo ma wakono num nuro bi ɛno nti wo ne ho sane ne nti sɛbi ɔde ne bema beto ne nsɛm no watwetwe a menua bema ɛbɛyɛ kakra no ɔno ɔbaa di mpasho agrasisi a na ho asa no wo nsuo na hoɔden ɛmmamu biem ontimi enhyɛ nyinsɛn bema bi a wɔpɛ sɛbi ne ho nsuo ahoɔden ɛbɛm ɛna bema bi a ne ho sane ne ntem ɛyɛ yareɛ bi anasɛ nnuro bi akɔ no nomyɛ anasa watwetwe ho mmerɛ bi a atwam ennuro bi a wodeda so anasa woyɛ obi ɔta no nom nneɛma bi kɔ onipaduam ana wɔdedie mu na nkɔ yie mogyanam no ɛdɔɔso anadwodidie no ɛdɔɔso adeɛ ɛdɛ bebrebe ɛdɔɔso nneɛma bi a ɛmmoa nipadua no ɛdɔɔso a mepatwo wohia aduru ɛfrɛ ne tonkyi ɛba capsules yɛduru wɔ ɛtatahwe ɛbɛsiesie wo mmarima sɛm ɛde ama wo ɛbɛbiebie enti no ma de ama wo enti no bɛtumi asɔre agya no naso yɛ mogya ɛwɔ sɛ mogya fam ɛno nti sɛ enti no mu si a mogya ntumi mfam wohia tonkyi ɛba capsules kɔtɔ bi ɛnom mepatwo frɛ yɛ namba no sesie na wo ne yɛn ɛntwetwe nkɔmmɔ number obefre esiso eye 0243 90 77 33 0243 90 77 33 Anna says 0553 51 11 59 obi se he fa na menya bi ato me se wo tema community 5 Little George ewo honom tema Community 5, Hello Seba or Okanshi Drug Lane, Echoes Pharmacy Ewo Ashamai, Adepa Heba Ewo Madina, Old Malcolm, Tribe of Judah Heba Ewo Kaswa, Old Market, Gabson Pharmacy Ewo Koforidua, Nimdia Pharmacy Ewo Takrade, Market Circle, Mepacho Enkoko Antia Kubam Ewo Honom, Baby Biara wo be a friend, ya betcho baby abenya be at all. Mepacho Uwo Kumasi anum say ya ebu hanum say cho, go so in mem baby and untinam se frey, Niancho baby abenya tonchi, and Romy and Sunny in it bia at all. O your bar would ye in ye. Or baby a what ye me a 1 year tinker. Ɔbaa bi a sɛbi ɔno nso tade ne nsa ɛhyehyɛ ne ho ɛma bebree atenka atekɔ ɛnam saa deɛ na sɛbi yɛhyehyɛ mpa so anaasɛ yɛhyehyɛ dɛm a yɛyɛ ɔbaa ɔtade ne nsa ewurawura ne ho wo ɔba nsa infection ɛmpa ho ɛda wobɛtriti a ɛnkɔ da ogu so a wɔtriti no koraa no ɛka na ɔsan so de ne nsa ɛwura hɔ me nua baa wohia ɛduru ɛfrɛ no tonkyi feminine herbal capsules ɛyɛ nsuo bi na egu ensansa ye bibio nantem enso na egu ne nka de atwire wahemfi ota ya wohin obetitia na ono nyina wotere odwunso na ebi for no masamato obi hye pant kro o Philippines enam se ota titi na hemfi no ehonom ye ne hene afei oba wo menstrual pains boso menso na obufa so e wo se pains no de ba but I was say mild won say one master Philippines kakra bi na wo so message ba na so obi de nam ye o mu age so kopepe no bi enom se de be ya pains no be kofom enuro no de e be ma pains na kofom ade achi e be san so aba I was say menstrual pains no tu ase wo ya tonchi feminine herbal capsules enu nti oba bi a wo tie mi aboso me so a na asam ato no boso me so adwuma kro ntimi nkobi e ma bebe boso me so na ne so ate wontimi ni di eniema sabi de no ope Oyo ban so sabota didi de your how e de maw and into oba bi a wo tie mi a onto de owo menstrual pains obi wa ma onto da me patcho hormonal imbalance ene ma bebre edi yenya pa ye nipadua ye hormones no say ada na niam bi enkoyie enam ye didie mu me patcho enam se ene niam bebra ye di a emwa ye eno nti e ma ye nyinimu asai oba bi obehu na ne ho ofepa na ne wedi efe ne obehu na ne wedi no aye dry na asene hormonal imbalance ye didie mu enkoyie eba ne sanso etimi watenka ekofom afi oba sabi oteki niam bi ekɔ ne nipadua nim niam bi am de prevent me ho afri nyinsen ho enigye abra niam bi am sesa kɔ me nipadua mu no me patcho eba ne sa me patcho e ma watenka ekofom uhia tonchi feminine herbal capsules me bre no aso
Yankopon ya adom ochina ye besan so abetoa so tonchi ko capsules nso da so di ne hene koko etu ase etete koko afiri widie nani obi a koko afiri ne to me pacho ese ni nyina ehye koko nyina se afiri ni padua nim Yankopon ya adom ochina ye beba abetoa so eno nti friends sie number no ye 0553 51 11 59 ana 0243 90 77 33 Asempa pharmacy ewo Edum PZ Santase pharmacy shop obi obenya bi me pacho wo de wani twem o Abrepo Junction Arm Seba ewo honom Abrepo Junction obenya bi ato wo de ba biara wo bi afre ne encho ba bi obenya bi ato ye de obi breso so oji bre no te Nyankopon ya admochina ye besan so ahia ya me insha papa medofo eye Akoma 87.9 and I feel near TV Akoma mu nsem dwumade no eno a na wo hwe na wotie no bi asabre wo hwe me wonso wo case pa ya adane wadwendwene be ma no agyan kwara no de agu wo so sanso ene bi a wonso ema no dodo na nso timi dwane eja wo ema no egu ema no eso sade wonso wo case no esitie bia no what the ba ye behwe na ya transfer akadema ye wo kuma se askra ye ne kuma se more na ehwe ne mo main gate no bia oba na wafre bia na wafom kwan bia na wo achiri eno nti oba wonni obia ewa ha wanhwa oba na wanya ba bia na because cases no ya na ebi wo ha dada eno nti obefre na wachiremu achire na producer ahye wo da obeba sanso wo de wo obi wa ha obetumi aba wo kumase a obetumi aba nti frɛ 0530 507849 0530 507 849 0530 507 849 and 0245 301462 0245 301462 wo fresh production numbers here ya beje so na also ya mawo aba na mama nke kai message CBM na ye nto aso okay I say I took care of this lady at UCC and later she made police to arrest me. If not intervention of my boss, I will be detained. Okay, or no, so a message, and no, wabua will be so a query actually, yeah, no, okay, or my action at home. Okay, I say, may the good Lord shower his blessings upon you guys and make this program one of the best in Africa. You guys are bringing joy, peace, and reconciliation to broken homes. This is a pure gospel. Today's program is very vital topic. You young guys, okay, you guys break on board because a lot of young guys are dying because of these problems. An uncle hanged himself in the US because of his wife he came for, who later left him for a white man. I pray for you guys that any person or persons that will stand against the progress of this program shall die without knowing it. Hey, Kelly. We feel Kelly ho Ashaman or the everybody. Yame inshallah. Or say ne uncle Eshen who confu because obefa wo ba kwa brichire okoye no eno jai no eno okoware bruni because or have cast in Korea. Have cast in Korea. Oba Ghana or the woman beje fans have cast in Korea. Madam Fubi Papa, o me fa na wa me fa no de be fa o ba ko e. Ukoduru ya na oji papa no. Doctor, abusiafo ya mamu nyina aha ene awia baby biala wo a wo hwe me no Great Kingdom Medical Center the Great Kingdom Medical Center ayaresabia eye kingdom for yesia ewo akuapem akurupon Eastern region mem ho anasa ayaresabia kesi ewo a enei kwan a yefa so edi edwuma ewo honom ama adofo bebre ewo pepase wo mo beba
na ɔmo so abeji ɔmo ayaresa we no enye heba we ye orthodox enti minim yare a how yare bi a wodi akini wakɔ ayaresa bia kɛse a yade ne hawo nyina wode wohwɛ TV a wode hwɛ facilities eniema ɛwɔ ayaresa bia ho ti sɛ de ɛwɔ amanone minipa ba akokora de ɔse sɛnka bɛyɛ kora na oyere tetewa ka hyɛda kɔ ne yɛngye wo nto because wohwɛ mpa ɛwɔ hɔ nkyɛsɛ nneɛma ɛwɔ hɔ na ɛhɔ yɛ kama te sɛ efie ne fie te sɛ wakɔ han ayi hotel bi sɛ wodam na woda hɔ no so no na doctor for so nya ho brɛ ɛhwɛw yɛde wo fa aba afumfidie so ɛne nti me maame nom me papa nom a mo hwɛ me wo de no minim yare kora ɛhaw na yade na ɛhaw no Fabra Great Kingdom Medical Center. Na busumi ya ye womu ya ejuada ebe ni na watwe so ye free eye screening. Mu wo eniyare enche ye bi. Ye sa ye biem. Afi susu no wo so wo esen ho haw dental. Wo se no bibi enche se niema nkoye aduane kura wontimi nwesa wo si ye wo ya emututu wakwa yaresa bia hodo a enko mesra wada. Free screening na ye no bomodin say adwada ebe ni na wotwe 20th April no do ho behye bi ana de tosum yensa no susu no eye free prostate screening mema no ye hwe se ne prostate no esitie aye kese ana se enye kese prostate no enei mema bebre ewo sa ehawo no ebi ana afei ultrasound scan eno susu no ye beye ewo ho eniema mako enan ne yedi esi ho a ye na the whole Ghana yedi esi ho ede ama apemfo a omoye amaju aban adwuma anaso omoye obi adwuma omunya bre encontinental no Great Kingdom Medical Center de esi ho se wo ye adwuma eni na se ebia wafa afuro days no working days untimi mfa nkwa yare sabia enkohwe se ne akoda no woda ye anaso wona ye mesro wada Great Kingdom Medical Center de esi ho se memene da no kwasia da bia no ye de esi ho a ye hwe saa ematan no a omafa afuro enam adwuma ntino ontimi continental no nyina so omomra na yenye den yenhwe omom ana fe yade ahodo bia so ani nipadua ni de esi stroke na ye se bia wo kidney na anya ho faso bi ana se ho ate kakra ana se wo de no eyesi kire yade mojabruso ana haw yare bia haw bia no fabra akropon wo Eastern region ba bia wo bia no faka kokoforidua se ebia wo asantemantam hasad sunwane tachima ne ya wo be faka no akosi koforidua usi koforidua station ho wo so pa akropon car wo pa akropon car catch driver ne se wo be si wo Kingdom Estate ba bia yesi court dan foforo no usi ho abonsa yare sabia ne estate ne egu ho no enya asem ketwa kora eho ana wo se wo de wani kire enkran so na wo a mesro wo faka na catch driver ne say akropon no ubesi wo Kingdom Estate oho ana ubesi mesro number ni good TV no so no self free screening ya ye be efa ani ene eye your friend say esen ho prostate any ultrasound scan ni nyina no mesro wada wo pemu nchiremu bi yare bi ha person ba yare sabia a number ni good TV no so no fa number no na frame sesi number no obe frame 024 we there be fresh number way 0245 50 41 58 0245 50 41 58 ana afeso no 0593 72 26 19 0593 72 26 19 me pacho se free screening na ye beye no ehun nsem kaye bia ope yare bi ha ope so ba yare sabia frame sesi numbers na egu TV no so no enyi free numbers ni sesi na yemo enkomo yawie eno de na de medi twa to okra no ayare sabia ho kra no yepe obi a adwuma bi wo friend sonographer sesen sonographer na mesraw se wososo no ebia wutie me sonographer
ebia wo asua your friend is saying wo nimdie wo pese wo ba yaresa bia na be ya number si egu TV so ya wo de frɛ me wo frɛ a eyade a ye begye wo so na wo so no bibia la wonti ase bia no ya kyerɛkyerɛ mu ana kwan obefa so a wo de application ebeba no ni nyina so so ya ka ho asɛm ya wie ni say de na ye ton minuro no Kingdom Garlic Bitters Yes. edura aba enei eboa ayarefo na saa Kingdom Garlic Bitters ya da ye ba ye ka se garlic nura ba Ghana nyina no de edi kan eni woni pani beko na nsu mpom edro Kingdom Garlic Bitters ye wonnuanunu bi wo ma eye ema wo nipadua no enti na da no ye ba aya no mani abre na me boso se awo se wunya because ebra wo nom Kingdom Garlic Bitters yi eboa emanipadua ni nya ahoden enya apomden papa enam garlic yi ye wade bi frere Alexin sa Alexin no ebra wo be hwa ase so wo de sekan be ka garlic pe ana wunya sa Alexin na se wo de ade bobo so no ana wunya sa Alexin no ewom na mesrawada Kingdom Garlic Bitters no ewo sa Alexin ni bi wom ewo vitamins ni minerals ahodo vitamin C, vitamin B6, magnesium, eni ni nnuamo mokeka ne hamama ni nubra ye de aka eye Kingdom Garlic Bitters ho enti enye garlic nko wo no no na tu yade na ha nipadua no edi free wo nipadua m wo bia titiri cholesterol no akosoro wo hiam edro Kingdom Garlic Bitters and capsules eno na wo benum cholesterol na akosoro cholesterol no ye wo de ye the liver ni produce ne de ye na de enya free ye nnuane ma ye didi anwa nnuane ne nnuane nam bebre aye we no eno mo nipadua no eni ti ne ye kanfo sa aduro we e de ama wo se eno ene adura so wonom a eboaw eyi sa hawo ni nyina edi free wo enam so cholesterol na do so wo nipadua mu nti no ama wo tena se cha wo se ananse ache wo nan ananse ache wo nsa ye titiriti onan aye titiriti afei na wo to ase twetwem onan no udi si forma unte kra so de si form ayese de form bi na hye wo na ase enti wo shampaboa na mpaboa no betuma yi afiri onan ewa Akoma FM adwuma hu ha wo ko stadium wo bedru stadium kra na hu se wo shampaboa paboa na yi afiri na ase ye maame na ye papa mo wo sa hawo ni bebre enti me sramada ani die maami bi frɛ me wɔse wɔtɔ nnuro ka yɛ garlic bi enko okoto wɔse me hu Kingdom for nam say tete aduro Kingdom no eno no tete aduro Kingdom no juma edi edibo nipadua no maame papa se wo asikyire yare wo sɔre anopa ayese ya soja egu na ase onase hyehyew onano atata wo don nsem mia so na mimkom mesrewada afeobo so na ne mu twetwe emu ye wo ya mo asikyire yare no aduro ebeboa no eye Kingdom Garlic Bitters se ne eboa amanfo no ebro adwene ntiase so enti obi a wo hwe me obi a wo tie me a wo yare de enkasa wo nyare wo hia Kingdom Garlic Bitters and capsules ni ebi na tieniye da me kasa asem we so obi fro obobusa yemfa ensuo ne nkonom topaye no ni nyina ye adwuma baako ye de enye saa na tie Kingdom Garlic Bitters ne Kingdom friend is saying garlic capsules no ni nyina no eye adwuma baako enti yemfa nsuo no emfa nkonom topaye ni wei ana nsuo ni yemfa nsuo no nkonom topaye no timisro wokɔ de ahoɔden ne bɛso no na watɔ enti no de ahoɔden no ɛbɛso no watɔ ɛyɛ nsuo ano watɔ ɛyɛ topaye soso ano watɔ ana aduro ya soso a meka ho asɛm yi ɛde akyerɛw no ɛbɔ yɛ sex no ho ɛho ban damage causes bia sa free radicals na ɛba nipadua nyina no etu no ase edi free nipadua no enti so wonya Kingdom Garlic Bitters na ɛma yade pa de ebi ma wo nipadua mu enti mesrawada ba bia wo bia na wo hwɛ me a wo tie me no me number nie fa number no ne frɛ me o pe bibi mu nkyiremu o nte wo ho ase o pese ye boaw ne etu yade na se e 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and afa 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and no numbers di dwuma e wo ya so e afei emema mo hwe me nyina no
Kingdom Ginseng Power ana make come for the amount. Eye dra ebeboa wo ebema wo bema ahode abam wo ye bema o hwe me utie me wo bema no emu ayemre ahode numa num adura ebeyi nipadua num adwuma enye peking kran ana ema no so de ye super tremendous capsules no enso so no eye ede ema so wasekeka nsuo gu mesro enam yade bia ha o ma ne mema muhia sadrowe obema mu fimfim emu dodo oba scent ewo wase woni wukunihia bema no nsuo wo sekom na eba abonten super tremendous capsules adro ni nie ana Kingdom Ginseng Power we so ye mema de mema na mayemre nyina no mo de ene Kingdom Ginseng Power capsules na mesro so munya na wunya sadrowe Kingdom garlic bitters ne ka ho eboa wuye pa mesro me number ni Dr. Pani ebia wuhia me hu se ma free TV no so a na wa frɛ nyese me TV no number no Dr. Penny media na wo form na 0597 29 88 55 0597 29 88 55 me pacho ofre na ye engage no afre 0559 76 11 44 0559 76 11 44 Inti eno any Dr. Penny numbers no 0597 29 8855 fre na memoa Kingdom no de eye enupa eno nti bomodi ase ubekwa kope bi ato aha eye Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu Nsem dwumadie no ene ye de mu akọ different level na medin ede Marcos yebekwa o mane so biem o good afternoon Marcos. That's why my brother said he is not taking his wife to abroad. We a freezing up Muhammad. So on the any brother wa can't say. Send you know the opabia Ghana or the bebreno. Na so wa betam ne pa dia kwa brochire dia wa hunti lalai kapo ebe free krabeda kumase. Ama bosomotwe afri ha akwa dankran. Ba hiya kwa mane so. Hello. Hello. Many of them are memoir hell. Oh, mommy. That room I won't put to say. I already had them here. The Christa say. What's what baby the hour when he? Who are some kind? We didn't get some by it. The patrol can be here. And we are the US passport, return permit, want to see all. And by Monday and wedding, you could go what that your money maybe something I could go to. For this would have been open. Maybe if you can say you can say all what it is. You can't the bad so what it is. I'm sure so what man. Matter, which I didn't say. Country the Wadeno, and we go Wadeno. We are about to say no, so we can go with our whole. Canada. We will let US. My master's battery. Now, no, the minimum catao. What can you say? You know, we shall go to the Nayoka women. Or that I'm not the former so quiet. You may deport me or Maba. You know, for being my baby. Something in woman, you man the hell about more to make you. But this is the platform. Hello. And see, now who were now be found no quiet. Oh, my town so many years. We take something here. Oh, yes. Make up the one and the better halfway. I'm going to be a capre. You do scanner. You should see at the Quandan, maybe you'll see long to Yamano. I did Yaman in your top. See, you know, banana. Who call on the say and son of Befanaco? Originally, I'm there for 2 years. As I'm on the family, no one there waiting to call it. Okay, and I wouldn't call you so a desire son. Oh, Jawa Chidi. You're going to call you when you're there 15 years. And I'm going to see 15 years.
na mo ba nsɛm mo ba me e be so ya ni mo ba kra bo ni mo mu kra One no one guy is a wood quite soon one test. Ba de ki no ko ne bi ba yi e wo ni fa ni ko ni ko kampe ni no bo obaba na wa bu ti fa first no visa Uko so ye bibi na akoka no no bro. Hey, I'm from Japan. No, emu shedan na wonti yenti ni ye. Okay. I'm say wa homa no mu shedan na wonti yenti ni ye. Okay. Wo line no etwetwe sisi enti yenti ni ye. Enti wo de ne call ye 15 years no jawo na o say enti wo say why ye den bone ben. O say be my Ojeram ke buksu ena no ya chat ya especially the country man said me tell me and say me chen and what ya say Ai enti say awu ya deport waba na be mo ba deport me na ya deport o mu nyina mo be deport ti say waba na se abaga na woni na busuafo na wo be fa wo mo koye na busa na be na ba de le kan be na ko court and I lucky to be so it's a new year so and I let go of benefit ya and say ma yen sign for some na wo kan ye de pa na so eye me yasa homa no eni mu aye ba bia ma tinu pra de e ho no eye me de wa sa de o ma baga na de o ma betro mitri so no ma pampa so de wa ade pa ai wa anya yesu nti wa anya yesu nti ni me ma de bia me kasa se aboa benya won kawa wonim say o pese wo buru no ma de body bi o anka o de ne ko sakano a no anya asem wasum afidie wasum na afidie je ne mesum famsa or delay in wisdom yeah we list ye you no ano no waje pade nyina wa hwe obam ya je ye be jama na say ye bo aba so ya say una so nya ani ya so bi adwumbo ne woni patrimo bibia ye wodi a wa branya bia no waje no waje oni na busuafo wasan be fa wabusuo wasan ba be fa wabusuo ni bi sign de and the call e do anu kwa na komo ya gange atia no se wabusuafo nyina be kan ho de ya na ye wa ahode ye be fight na ono tun se na watoto on se ye ngofo bi wa otu kwan de bato wo grounds wo pa uti so okwa 20 years ansa na obefo ba na ko ti wa che ndo no mponim chen so okoye obi a won shire nim legal matters ni ade a o kombe ha no pa se was pama bushwe ni nyina mo nyina se ya ba ma se abetra mo tiri so ma pampa so eno na mo pe na mama wi ase nke ya se obi bua ma akohwe nkwa nke mfani nkohwe wu nti wenum nyina no ede na de ba metie nyina kwashina mi busa na mitim no ade na de ba anya ni bra ni kwase buo se oba bra mi kunu ma me nkofa no na me mfa no nko be ma kodua ba mama wo hwe wo di gunseni aso a se oba bra be fa ni kunu na ye de awo oba nani eni be ma bra be fa ne yere ni ye de awo be ma nani no emema de no wosoro sa emema de no wosoro kakra ena tu ye easily to convince say ye koni enkohunu na fofo ne gu asuma se sie ukwa ba ka cha wo kru ba ta da no mobra nti da no nti mefa ho me akwa na me boa no ma na be fa wo koye no kwa ke kansem no obie dollar so ketua bi chewa wa wiu o person ye te se obi o he na damfo bi abetena ho na ade na wo kra wonte sa na ye dai na na ndu betena we mu sa
ɛna wo kurukura wɔ ha no wonim nea ne wɔyɛ ansa a wɔba abɛfa wɔ so ɔpɛ sɛ na ɔkɔ so yɛ nea ne wɔyɛ no ɔmɛfa wo ma because ɔbɛfa wo a nea wɔyɛ no wɔntumi yɛ bie mu nti kɔmɛfa wo sɛ ɛno deɛ ɔmo ka de hɔ ɛkyekyerɛ ɔmo werɛ so that ɔmbɛnya grounds sɛ wankasa woyɛ biribi a ɔnyɛ nyinasoɔ but ɔkasa bi a deɛ ɔyɛ nie na ama ne gyae na ɔpɛ sɛ ɔgyae no adi mu because sɛ deɛ ɔka no nka sɛbi onyansa wɔ mu no dɛn bɛrima no te hɔ na ɔbɔ ne berɛ a ɔyɛ deɛ ɔpɛ no ne nyinaa akyi no wɔgye obi a wɔaba abɛfa wo abɔ ho ka atwa ticket ayɛ kansa agye visa ne biribi ade ama wo nti mpatwɔ deɛ ɔyɛ no de nka ɛkɔsi sɛn but sɛ ɔpɛ bɔne adidi a ɛsɛ ɔgyina deɛ ɔyɛ no so na ɔde nya nyinasoɔ na afei watumi agya no na ebi yɛ namfosɛm ebi yɛ niberɛ ebi yɛ mepɛntɛ na memoma dɛ me ho koraa na ayɛ te sɛ bɛrima no koraa ba a wɔamɔbra ɛyɛ saa competitive ideas no ɛna ma mmaa bebree ɛfall into saa afidie no baama ɛyɛ deadly ɛno deɛ yɛanka nkyerɛ mu a ne yɛdaadaa sɛ bɛrima bɛ nti ma the question is yɛnkɔ so a mɛfa wɔ mu nkɔ question ni o sɔfo yɛnkɔ so a nkɔ bra ne mɛfa wɔ mu nkɔ anaa yɛma no ntena ha deɛ ɔpɛ biara ne yɛde brɛ no menyanko a mɛtwa ticket ma ba bɛsra me yere ma bɛsra me mma madi bɛ bosome mmienu makɔtwa mfie mmienu maba saa no mo bɛyɛ anigyeɛ anaasɛ atiefo yi awɛfoɔ yɛmmra ne yɛmɛfa mo nkɔ na mokɔ a yɛni sɔ kɔbɔfoɔ bɔkɔ mo a wogye sɛdeɛ sɔfo bi ntwa no sɛdeɛ akɔyɛ a ɔfrɛ fɛsi a wahwɛ GHS ni a ma na wie enti mi wɔ sika na mɛboa menkɔ so amoa obi ba na daakye bi mede na si aware na naasɛ mema ne maame ne papa nhwɛ no wie na makɔ akɔfa mama atiefoɔ mfrɛ dako yɛbɛbia ahoma tom fɔ saa meyere no meyere no metumi nka sɛ pɛbi na memɛfa me bɛsɔ so ɛnyɛ no kora ne mama no kora ne nka meduru hɔ udu wa no ko e kache utu ha from tu ha I say play mo ma me ana believe say on life no ne we ni paboni ne we ndi ni paboni ni that is what I believe abrabo so obi ni paboni a bi a wo de be ni bi ni ho ni be so na te say de kwa make say u be ja na ha na 2 years bia wa ba na wa send ni sika nya de abo me say onya aha ko wote na onya say le so fo ani ehunu anya otai aha kura wote no ene kura de aha no wote okuma o pa afa o be ja na we de say the papa ide ya wo su oba 2 years na wo kwa okọ ya na say wadam kwaku atanye ho entie ne udi be hwe ne suban no say omutumi eye bi say ebia oba hofo ebia 3 months 4 months no asenya babak mama say sa ne o na oba enti wo be ja wadwuma wo ya ho abe hwe obi suban for 3 months na ehu hia me de ne say ma aware no ya ware una onim ba oba na aware no sisi ayi kasa yi so obi aware no na atana 1 year 2 years 3 years eko 10 years 20 years so ni brief phone onim say ni brief yeah me ere ya ho ya onim say na ere ya ho ya na ere eti wona wonim ne ote wonu so ni brief phone say ne o de wo bie sika so kire wo yere na wo de wo yere gina bia papa wo ye dan obi you talk and you know it comes naturally sa mama na meka cho eti me de bia meka say obi o wa hu no oh mama ni o ma bi o wa eti say so ni partner 5 to 10 years na enti say me metiwo say me yere ni brief for me nim say me yere ni e say me mo oba na wale almost 10 years ana na me mo bra na me nim say me nim because that is how a leader there and try ma di ni sense won say sana ebesi e say udi kan hu achire ansa na ebesi oh what side eti me no one won say see na oyere tia then it means that so we be kwa bro che kwa what sack on that say bibia to be seen to oba no we kra no madam ho so e affect you unlike say we be say me yere dia anya me fa no nko no bu oni eguso na wanya ntoto ye because wonim say oyo obi a oye nibefo wouldn't could do the possibility so na be ma bia nsem obi da no ne sa na obetuma ja wakọ eba obetuma ja once a wonim sa de ntima wa da won so
What the opposite you are from the music, Bama Bonomode, Okono Jamia. It's why what prepare with Chia could simply say, so to Sana Mona, a bear or crying house, a bear effect to us on your man, because what down also. And we yet chance a one now also, what would you go now, Nakonam for free? What jaws out of how? Two, Opa, when you was a son or Tiano, any of the number found Gabriel. Evangelist. I can about contract be any baby as a war now. Simple. Yeah, obey German. Kalam de abroad school. Na me timba bi na me bombra. Wa person ba broje wa pa broje sika. No aba. Wa pa kwa na sika. Ene oba. Wa no aba. What I say? It will ban on you jawari obaja. Obasunu wa nyi ya. Me no that is some of this is ma you and you money be who control. And the social media world now but we say man we man 100% now 60-65% omo ware TV so ware. Kunkum bag ya no 60 so. Kunkum bag ya mo de no. Enu no mo de yes. And movie ni my buy no and kwa me kura ekobie car go and man retina mu e dey was so ye bi to the ba physical ware ni mu say yeah won fina no say yeah won kuta the bag say yeah won the bag and no your problem TV so ware na o mo ware no it ma me me say and that generation na you no oh yeah bema some of these things secure yourself first na Pastor Julius CBC ehun say TV so awade na o mo ware impokra na wo mo a TV so no mo portrays say dey esi wade ni ma wade no ye ba in real life na say wo ma wade no ebi ho a last for how long wo ma kasa wade ye hwe ye actress ne actress any ade TV so na birthday no akoto ka no di abeno na wonu aduane na hani na ho anwan na baby wo ware we ko do say real life no ma wade ne ya na edru say entina wa David hu sa na man TV so wade ba ware no sebe wonu aya ne fancy wakoye bi wonu nyansa because omo na wo ye na won say ti asese eye movie no so ya ne ma be mana ya ofa mo ni aje creative scene no eye drama ya creating a skit aman ko for so mo hears no mo mama but you see and you be over real life mean see the mama no be obi akwa adwuma akwa bre abafie na wa bafie afa no oba batu yake ya mkasa sema mudo afa no oba batu yake that's in the name of power by sister afanza from fiwa it's you money go on in real life no ha owe upusade ma ensinsi it will never happen. So let's understand it. Oh, the be make me say ma mpratwe ni aware. Mpratwe different. Mpratwe a different chaware. Mpratwe dead chaware. Papa. Did you hear them say? Obi wo often pro best say kuku apan ma de siwa wo betwum. Adware nkwa no mako school. Akofa nkwa fi school de ma ba. Abesa kwa adwuma. Enu ya mpratwe. But ya ba you mo. This what twin chance in ultima wansana boso sa. This opera ultima wonye fi sa. This what twa jaye ultima wonye fi sa. This what dware kwa don ko school ultima wonye. It is a ba ware mu a enna no e ba affect. E ba affect because adwuma we wo yini na no. Na hu de no de say adwuma from an apana de kwa be ko school be ko adwuma no. E ba affect ma. But em plan so ba yo no. Say adwuma na no wanye. It is okay so obeda no 20 times ko obeda. We have to understand these things. And that's how you be kai and work kunkum ye ho. And that's how I be kai work kunkum ye ho. Ma yankwa ni yankofa Dr. Rekon Emrasis here. Ma mentia Roman for mere wafo. Na men kan kire mere wafo ni na say enumele ba Christ. Onna sundue enka Roman for mere wafo ni na. Wo se enka usunsun. Enumele ba tampa, wote ase ampa. Pa ho ba urade na ho nto santo wa enye obi a wo abrabo na wajese ni yi. Misi achiamo. Ewia yi okurasi ni doctor me wo Kumase Breman. Efia ya tro gate nanim. Mimi fie gate ni atro nim thank you Jesus. Na ene Breman presby eyen hwe animu. Na me adwuma firi Juada ekosi memenda. Eda me fanya adwuma ekosi ada ene me kan ba nkudi na ma simi rozo no anam kom ba bi. Na de ani kan se okurasi ni doctor me nkwa me ho na wo ba. Obia mfa card sem enhunhuna. Emfidi a me di adwuma nyina me tususu ne koto ye ye mfa fidie bia nhwe obi anyi sika se ye check sugar o pressure o se ye di fidie scan ni pedua na hu de ha wo no susu sika
nti manya to awie afidie nso mo se nsɛntem nti yentua hwee nti wo ba ne check wo bibia awie na aduro wo hia na aduro ne die wo su kura magisika nti ne die ya no ahɛ no so ama me na okurasin doctor se ehia wenwu wo a unim wo bi a diabetes ene ne ko ene ne di asie ama ni padua na ye mmɔbɔ mi waduro pa na me de maka me so wudi mi nsen kwa achi a ene wo bedu dokon kwa si ye ka diabetes na a ye de ye ka no asikyire yare no muntie se e ka wo bibia emani padua no sesa se tie bia wo ho ofe wo nyina so wo ye bema wo mema sem wo ye oba nso a na amu ahodwo se sum ya emu atentehuo ne yasa no na emani pa ye mmɔbɔ se etimi ma wo nsa no nyina afimfim na wo ase de mpane a wo nsa no se ye diabetes di a wo de ye type 1 ye type 2 mo a mo bɔ pane wo fie nyina me chiachia mo se sia de mu ne akurasi ni maba wo hwehwɛ machira kwai na me mfa duro maka mrew me di ni kura ma dodo ensentreni a asaba ye heba e ni kuradi nko a fi se ye ne ye kan kofo ho nsɛm enu nti me srɛ wada se wo pɛ diabetes ye duro anom me wo de wa wo noa me wo de ye powder ana me wo de me ama no ya hodo me nsa na de obenya bia e ye wosebo e ye diabetes ye duro nko a unsa ka bia wo de ada befra ase anom no bodate ne bo unsa no de wunya ye no se wo check na wo 11 wo 12 13 o 17 o tro na wo nom okurasin doctor duro no so a frase atwere ho na be wo se e papa yi ni ho ani ka wona na duro na ye enu nti diabetes de e ho duro ho ana wa wo dun so bebre anajo enu nso mi wo ho duro pa obi akoko afa ne tonka na no nyina hia na koko na anwenwe ne ho apempam ho hey ni pe mmɔbɔ se wa sai agents asa bo bet wo so de koko ayani na odi na aduma bontre so o chia guess na eba se edu na joa na ho hyehye no na ho dwa no se ye koko nko ade a okurasin doctor eduro ho ana mo am wo sisiyare ana brofo ne si waist pains sisiyare a eya chiaw emu hyehyew eka wo emu ayekuro ya wo ya eno nso eduro ho wona ho dwa wona ho hyehyew eno nso eduro ho nom woyɛ bɛma wanya namu yadeɛ woyɛ oba wanya namu yadeɛ wo frɛ me so okurasin doctor me dia me pɛ namu yadeɛ no package na wayɛ no package ni bi ɛno nso wo nsa bɛka bi pa na malanchi ememe duro bi a matu din wiewie me na wiewie me no sɛ de ende ema na ani abre no yansi ani abre akohom ɔbɔ mo gye no increase ne dɔso dollar kraba fo mo se yatum ɛno nti so nya woyɛ bɛma wo de ɛne me nkasa nsie wonum a krɔkrɔ oba no ebe ya kwere nka therapy de nti so no watama no wato ne bu ase de ne sin yi nka se ntugu wo wi a na so wie no ana tika pepepe obi nsa ka bi ne na obedi ho adanse pa wie me no de hia ni nsuo mi no wonum wi a ya dwale nsuo mi no mame se wonum okurase ni aduro na efra ni wie mi na num nsuo mi no wo be ma ne ho be ya kono ase koko me na me kan hira wie me mako ebi aba studio ha na akaba ko ifurugu ne boto kese de ba ko akani na no wie me wa ba pa wo so do okura wa ha no boji na fama na na pia wo se de kuro de kwa mboju wo bi ngam obi anu nti me sira wada wo ye ba ma wo hia wie me wo de nom wo nom a dware nsuo mi no hia kai obetu afiri mpa so na ka nkwa da mpa no so eniye hini nko a debo koko debo hini ma yama timu nsuo na no kwase ne mako unuma week no asadum half guess ye wo meeting ai entime sraw wie me ne de ye nyina ye wo meeting enfie bia wo bia ye frɛ ni wie me say ye nhia meeting afa ye wo meeting after wie no akɔno sɛ wo tena so enu ka ne pɛ no aye sɛ dendende wo ba tena so kɔbra no wogina de wogina hia emani hu sɛ balu na ntina ba sesa ho na kawa na etwa ho sɛ ya wo wie no na wo kro no sika kura no pa na de ma no pa wuntia enu di mesira wie me no oh bye wo ba ye poni wo ba ye poni de be baba wo wie o se mako wo wie o edina de na no kwase mu ni wo ba ye poni na ade achi na sɛ ya na de kuro no wie me poni no ba prim paso sa ma nyina sɛ na me yema wana atwe kurasi pɛi amunim koko debo ni hini wo wi a emu nsuo no
ɛkɔ yɛ mu adeɛ yɛ wɔ no ɛbɛ mu akae wo akura ase yɛfɛ ne wie me wonya bi a wɔwie wode ba kɔ homa kɔkorɔ no na na adwene wa mo atimɔden fɛsi mfimfini ɛno ɔbɛkyerɛ kwae ɛno nti mesrɛ wa woyɛ bɛma wo hia bi ana ma mo wɔ asma duro kɛseɛ paa nso meyɛ bi paa ɛfrɛ no ntɛhyeɛ wa ana kurom fɛ na asma mode borɔfodin ɛdɛm kɔ na mode ma yareɛ ɛnti mesrɛ wa no ɛno nso ɛno no ana afei wɔ bi a ɔwɔ kɔrɔsorɔ paa ɛdi ne nya no aduro wɔ hɔ wo a wopa woɔ meka sɛ okurase ne bia wɔ awɔ duro ade ntira yɛtena kurase ne bia nya ayɔforɔ anya ka sɛ di ka anyema nsade abi ɔno kɔ ɔdi ka no awɔ tere ana busuafo aka na ɔkɔyɛ ho adeɛ ɔkɔ kurase kyɛte gulukɔ ho no coat nanso ɔbɛyɛ ho adeɛ na awɔ deɛ kurase ne bɛma bia egun sisim woguru ho nsia wode bosomi wode mfie mmiɛnsa ba wonsia ne sɛ akora no obi atwe no nko 8 months na anika na low sperm count a memu adura ma ho nsuo no apisa abrewa empampa esija ho ada ana fei mo a mo na sɛ etitriti a mo se mo de motia pan no so ne pan no bo wadin no obi afa nto e ma wontia so yare ene kuma se pan no 50 cedis na me ka kire wo ene kura so maye na ye nso enti wa wotie mi bia no hyɛ no so na emwa wo osa afa nufu ase esi wati ka sɛ okurasin doctor aduro ho wa wofu aye kese me waduro bo yo na ne de eye nkakra bo ya open grim wanya wofu no eye grim anka eye nkakra na afuo no na atwimba oh ekwaya fa so afuo no ye kese kura wo hunu wo ye aduro ase mpani week pe da bi the friend of fraton medicine eye aduro eye dman tentem pa ana wo a wanya hepatitis B eno so aduro ho pressure enenam 150 170 180 memu aduro na e ba form kama okurasin doctor say wo ba bi when they wi no was segu nanum so we say ba dem ho na wo chi no was segu nanum we sa na kwa me de wo mpie o hedem wi a wo sa wi no tramol red cocaine enuboni bia wanum bia no apatashi jotui ewi aso wo ma no ya ene wo ma no apatashi ya mi ma dokode oba fi a fufuo na da no aka nkwa na hwe na nkyina ntrim nso enam so ono so ma ko homa apatashi ni bia no ya ene mi nkasansie memu adura me na gya nsa no one time won ko ho biem owi a no fa baabro no oputi area ho enka ne na me broda ene mo hwese me zimagyaye na wo ma enu no nsa ne ade ni nyina no na duro no me package a na me de amaka bro kuro bi a wosu bia fa ka sika no eka bankudi na ni wo kurasin doctor nkasa number na gu tv so ni nyina ekura me ti wo frɛ bia ba ko da ha me srem ye frɛ ba ko nkase wa mfa hwɛ obi atua sika nko mfa me gina ba ko so ane ba ko ne be mafa enti me srɛ ya mo nkoso mfrɛ na me ye aduma firi duada kosi memenda kumasi breman painting kwasofo asoda ho adwura ma bie branch ba ko wadwura eno so bi ne ekura hye ba ko na da no ho ye frɛ no Dr. Kofi Jamfi adwura amankwada de hotel efie na toso mi ensa na soka beti fo mu no glass nko ano ho na makoji amede heba no akogum obi a woda na dwo na malifuo mema omudi eno abeda sa Ghana hohombo ne omko hai malifuo mema no abeda na dwo ade be kine nsu ogu na wo ya se homa no etu se wi wo konso no quench ya to the spiritual marriage spiritual marriage hohombo na wi wo memo aduro ama sad no wensi wunche biem wodi dware no wasra bi wa kran so kra no honhom eno ano no enti mesraw fa number yi abra me bo ato aso yi ma ko time de ayese akurase apra nam no me na me ka kire you try to pay na so nkwa na de 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 Marco weni okurasi ni doctor number yade bia mantimi amojin so kana meni hu adura menye one person ni wo hu adura ni aka ho asem nam de amaka bro adura da kwesi me dade me ye adwuma ma me nkyem dofo pa oba pa afiase wa woni me mani nyina ewa putu agya me ka se wo hwe me adawro ma ugya me a
kasema bakaje ti adwene Papa. so so akura me ne be ye why Aye. Okay, my mama crab and family community 7.9 FM on your TV. Akuma Nsem Jumedi no eno and I share na fewuti no. Or say my name is Amos from Kolebu. This issue you are discussing. My senior brother and his wife who did not go to school before to USA less than 1 year, she made them deport my husband his okay. Said you say trouble for number. Sent his wife who did not go to school before to US less than 1 year. She made them deport the husband back. They have 4 cases. Or say Obano Kranko school until before Obekono or man call adult education nibi. Emma Obano Kushia Adia Kakra Sana or Babe Fanako and so yeno was say or pese or Fabroni because ope abrofuma nibi one mem. Na ai no akoye mi sei koko ne nkrampan ma be ma no wa mo ya deport be ma na ba koko ne nkrampan oh sa na tie mako hey mako famire mo e ai aba ni sa na ye koko ne nkrampan ai ya nesi koko dua si wo kama nkrampan be si so wo si makum wa fa to say wa mene no wa fa ho nyina wakum no sa na nipa tie sana nipatie mako ayona pharmacy ai edro nwanwa so mo dia badwa ma so no na say what dance ayeba papa what dance ayeba isi na na obi frame ya wo se ono mpodie ohu se gani kena ba be to tv ni so no de ne phone ni watwa efi se ono oyo omo ntimi modi ni bia na msia wo so strategy ni ya kama ai kama okoya na odi akire eduro wei ena mepe ten ye hwa na yi na ye di ama no enti mako gani ke no aba a ebo adwuma nwanwaso odofo mame emfa wonko ayona pharmacy for asoeye na me de wo kɔ hɔ a na me de enchia kɛse edifri ayona pharmacy for ede ebrew ayona pharmacy for sɛ mimbisa sɛ wo nsabuo mu etesen oba sɛ wo nsabuo enkoyie wodie no eba ani tum anasa wodie no eba na eyi ntoantoa ede pew wodie no eba efia utim no woni ede waye monthly calendar ene mesrew edura ebeboa na asolve sa issue ni nyina mawo etu nsabuo no ha nyina eye gainike mako ebia na obi wo ha wo tie eye ka mu no wote anase mpo no na obi mfikyire ne sent ma yendi kan fa number no entu dwa ansa na metoa so amatoa so number no ye 0597 21 60 47 0597 21 60 47 anase 0597 21 60 37 0597 21 60 37 odofo oba sa wonsabuo no eba na wayase rew wo ye omo mode no eba wontumi enkɔ adwuma anasa wode no eba nansa na etwa ewo mo na anu na asaba oba bia bu no nsa bosome a wode ndie kamia ko se bosome ni nyina wotumi bu nsa anasa wode na timi ba be emprenan bosome ni mu amehyew na eya agege fibroid yare no amana ba betena wo so ye nyina yeso enim fibroid yare no insunsanso a ede bre ema ekire bi na wonkumafo etwetwe ekire bi na wokunu atesi abontene na wo ba betu edin foforo wode akoso a wose da bi we de fe na akoso abonini efisa ware o ware no emfaso amaso eba entumi ensu woni fia ene emesrew saso ebepa wasem no wape wasem yi a na ye bedin a wotu no entia ne sent no se wo nsabuo hu hawo mesesa wo de na eba na wayase ye wo ya wo de na eba na eyi ntoantoa na erew ensufita efrimu ba wedro ene gainike se de odofo bi ka che me se wo ye obi na wo de no wontumi embodin a mesrew se sebra mekese wo be hu se ye de emfonyin e de ato tv ni so fa wo phone no na etwa uko pharmacy bia na wo de akire wo se edro wei bi
ɛna mehwehwɛ yɛbɛyi bi ɛde ama wo ebiemu yɛ ɔbaa na sɛ atenka no wonni bi a sɛdeɛ Easter yi mekɔdii na medii ne yie a na ɛyɛ gynecare enti ɛna metim kɔdii ne yie enti mesrɛw sɛ wonni atenka a ɔbaa mesrɛw ɛyɛ adeɛ ɛha adwen papapapapapa wobɛma wo kunu ayɛ adwumahunu ɛba ne saa ɔbaa bi ɛbɛgye na ka abɔntene enti mesrɛw sɛ woyɛ obi na sɛ wonni atenka a Oba wedro any gynecare sɛ ahemfie hɔ so bɛyɛ yie na ayɛ yie ama wo kunu ani agye wo ho a ɛyɛ gynecare obi wɔ hɔ no ensu fita efiri n'ase ba ɛba ne sɛ ahemfie hɔ ɛhɔ ɛnyɛ nika ne deɛ no na wɔdwi na yase enti de anaasɛ wobɛhu no aba ne nanu asɔ fine ɛde asim dabi mɛnyɛ saa deɛ ɛba ne sɛ ahemfie hɔ na woyɛ ama ɛhaw ɛde aba hɔnom kɔpɛ gynecare ɛdɔ no bi ɛnom na ɛnyɛ wo nsa buo ho dwuma ɛmfa mma wo sɛ atenka na wonni bia me sɛ ɛyɛ gynecare sɛ ɛyɛ nsu fita white ɛna ɛtete wo a ɛyɛ gynecare ebiem sɛ wadu mpanyin fie so na wadu menopausal age ɛnso time ɛwɔ sɛ wotwa bra na prɛko pɛ watwa bra ɛduru a ɛbɛdi wakaginamu ɛbɛdi wasɛm ɛde ama wo ɛyɛ gynecare de ayona pharmacy for ɛde aba adwaman so no mame ɛmfa wo nkɔ impressor capsules for hɔ impressor capsules ɛyɛ duro bi ɛsɛ wachi bra mu ɛyɛ wo ya ukotodwe emu tutu otu ase etwetwew wachinkasɛn ɛyɛ wo ya woyɛ obi a wonante a 1 minute 2 minutes gye sɛ wogina anaasɛ wonu baabi a nanso wo mu ahyase ekoa wokita poma ɛna wodan nante a ɛduru a ɛbɛboa wo ohunam tutu rheumatism ɛhyew brewe mu maako obi nso sɛ ne honam tutu no sasabro adokoro no ye kwa wontumi nkobi obada na dwo disi ede duru ahye twitwi ne honam nyina ansa na wotumi adame hyew eduru ebetu sa hawo na se nyina eye impressor capsules sei ena eduru ne tie medi kankai se wo ye obi na wontumi emmodi na fa wo phone ne twa wodi ra pharmacy shop a wo se wo de woto ne enie ye yi kire wo bo se de ne wo phone no so no eye pepepepepepe we eya yona pharmacy for ena akofa ba meso nom na wo kotodwe na emututu no watinka se na etete wo no otwa oto ase na etwetwe no rheumatism na etete wo ni nyina edura ebedi wakaginamu no eye impressor capsules broni fre bibi sciatica wonama wasa nanse acheme de bia meka ma kwa na so onye police oya aboa wontumi enchew enti se wo mpesa wo bekti sa asem ni me srew eduru ebeboa wo eye impressor capsules na edu piling na ma to me boase because efie be ye da efiri memei efie be ye da efiri memei na medu fie na mabre na wo be spake akaskala wo de boss wo timkeja no da honom eba ne sa wo ye agumani mu ase ɛhɔ ɛna meka cho sɛ what graphic ɛma amanfo kenkan obi emmuni kunu because sɛ du anajo a 1 minute pio no apene ba bia tena sɛ sebi sɛ why sɛ aboa dabo no 1 minute bia no ogya ne nan dabi ɛma ne sɛ menka nkyɛ wo sɛ ɛduru a ɛbɛbɔ ɛyɛ piling capsules sɛ wusisim amamai adokoro bɛma sɛ wo ma amamai dokoro bɛma mu usisimu a ma ko na ɛyɛ kumo bɛma wo yɛ nanso na wo bɛma ɛyɛ awu eye koko ena etete wo oko private na moja enamu anasa woto na moja esuso sebi efri woto kwan ede ba de bia na eho keka wo yematim obehwana ne yemu boma sensuo na ebeto de bi bema eye koko ena etete wo mesraw edru ebebo na tu koko na se ede ama wo eye piling capsules ma ko mayemfa number ni biem 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and that's 0597 21 60 37 059 yeah 37 0597 21 60 37 order for enomien say ene nano obi be di adanse de chema ko say eye 1 + 1 + 1 is equal to 3 enti wo de wutwa okwa wo se mame gynecare na entu me how me menses na se misisi na eye me ya no me de kobo adwuma enti mame impressor capsules
na se metimi abo adwuma no maboni a eno ane piling capsules enti mako obia enkopa bi na eno ne adura edi amanfo nsem edi amomo dasene yebese hia nyame ensha papa gi ene achi ne nka no yakọ Ayona pharmacy ho akwaji enupa aha eye Akoma 87.9 FM Onua TV Akoma mu nsem dwumadie no eno na wo hwe na wo tie no na picture bi a me hwe ne sesei no obayi nani abre na wobutu bema isu ohihye ne broso a ne nyina ne so opese bema ne bufuo no de ne nsa eka no omo wa brechire sabaya ye be deport bema no abagana imagine mu say ya mu sim crofo so kwan because obey bi wo ho ana wonte sa bema bi wo ho ana wonte sa nanso so eya na enye abrochire konko a papa ye eneyi papa ni nyina ka ho papa yo ama obi kura kwaye papa no wa ni chese osuro enkanne nso ko obi obeye ne papa ma nka ne ho ato ne onya so mfa so de odi kan ye ya edi nso saso bone abre no enti amena ama obi nso obi ho akire eno obema bi so ba be fa de yira ko so ko be fa be ko anko mo bra bo ko animu banadafo bi dia wo hwe ye de dia ye no nti na me fa no mama odi akua atena ho na twen wona me fa because ye ko we ye na nkaja ye keka bobu a ye bibi kakra wo Ghana ani ade sa no ma bra bo ko ntemu so be ye japade no be ma ni be jano no japade no o ma ne bi no wa pam wo ba no me ana me ye che se eye nsem bebre tiefo nsuamu ade na eye nsem bebre modawroma wo bi eye bibi ma wo a kire ani so se wo ne be ma ne te na wo pese wo ja no straight away wo sube bu na wo mpa na se obekwa na wo ana mani hunu dan so be ye mekotua ne ka eni ade bia na wo haw ne de wo bi ehunu na emom ne ne wo wakoye no enu ne da board en wo koka ye beka cho se aden na we ni kan an raise ansana wa befa na wo befa wo wie ye bedu wo nya adwuma ya afi na wo beka se nu nti na wo de agya no odawroma red flags no eya na ye hu enti wo ye be ma hwe ho so ye wo ye oba won so wo ye bibia na wa ye won tutu ye ye nkase ma wo bi emoa wo bi nanso obi beboa wo akoyi na hwe ne be wi akire ono so be kese na akokfra busia ko wo de fadawroma happy birthday enkoma daddy ADP okay retired Martin Anku bleme we efre oba Jennifer eho ono ewo First National Park enunti wadawroma daddy ADP happy birthday papa onyame enshaw na onye wo kese papa kan shansem genesu papa radin shira no ma afi nyin shira enye dapa emfa mawo se de ma twa ho ahia yi enkoso anye saa amen happy birthday enkoma Miss Blankson we every say pato eho oh Miss Blankson radin shira oma wa wo dey emfa dance ye kese emfa mrew na bibia wo ye bia enye shira mfa mawo e wo Yesu de mu amen. I say hello, good afternoon. Thank you for your good work. Please, I have a message for Ghana. Hey, so Obi Basu now. So I need you to help me to voice it out by inviting me to your program. I see. Aduti, where the producer, Ochiamia. Onimasem. Oh, wasumu. That's a Chiamia. Nasem kan. Chiame enim asamaka. Enti where the wasumu abomodia. Please, my name is Reverend Martinia. O kanina ase pa edasipi. Nyame adoma ya beto so. Ebi ana obi edibi ayew obi dibi wafa ekwan bi so sa wadawroma mo so obetumi aba ye wo Kumase askra ye ne Kumase mo no na ehwe animo sade wo case no titi bi ano onso wo ba ye be gina na fe ya Akoma FM 87.9 Kumasi Makos Akoma 87.9 FM yeah sorry so na ye jai edwa no ede ama goodie ma comfort sports
Ebusapene Samia Chapo, Shores, Pepe Leto Mohammed Netim no, one more aye crado. Yadamase Amamo, Tienisha.